enne eye fiada. Thank God it's Friday. Enne die ebesi na me ka tie for say enne asem wo free carrier eba no enya asem ketwa asem wo efiri carrier ba no echepawu se wantie dwumadie we be na fie ya na wa ye ho papa ka kire wo bi na wo bi so enka kire wo bi se asem panipa for no wo mo atena se enne obate otifo pokobranka Bema usu kantanka nefie obetine adwa ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia ene obekasa odwumadie we so enya asem ketwa kra fa ho ye den akua wo se okon agema na wo kon agema no na eno enkyere se kwan bi so no oyo ba so na peso tetia bema fa hodie so na bekasa tia bema obetwa ma da bi ontwe ma wo mona samwa nam kwa so aboba wo mono enne no nanita akokọ so eno nti no ye digyawa ne ye dia so awo ni nuanum nyina kogu amono ne eno nti no wonua ba wa firi mo no enne wono ana eye ntotoye no nti enne nani abre papa ayiyo no eye kyena nti no wo mona samwa efe omienkoja no wonu anka wo beba nti akira dia daje ni poso kwa omura samu ni ta akokọ so na ne nua ba we na wo kana asem na eduru bebia wo yade ma ne timi omura samu wo yade ma no timi no nanso ajabi wu ebiti ase enu nti no omura samu o cheche ne wure frise ebusua no wona waka akire enso edoso ekoba jesse sempremu eka production team no sa enanana ya mensa Abraham Portafrija enso eka ho banso ni desia no kwaku yeboa wodwuko oba enso ebadwuma emadwuma die wei enya asem ketwa kra ukọ MC ho a Buffalo Soldier Bema 10 gram no wono enasie so akon ewo Sompa ha wono ne de ni begina kono ene etuo ni nyina kurakura no amla keno no one de tuo ni nyina be mema no na wache o so papa na se de na basani na battery ne bonus ya ye no uhu na abakwa akire hwe macho obakwa akire na ono ni Buffalo Soldier no sa brante we na o se kumasi nyina abobo no akowie waskwa one kan ye o se kumasi nyina abobo no ene asokwa Buffalo na kan ye na adwene na wo kire kofro bofu mpa ba maso ketua me yipabre na asaya aboagifo so ni tifo so menam tie adwam nam dia sempanipa ko bose asase so kansampiane kampian enafie die besi enne no de ya ne yakogye ahome nanso so no ne no kire se wona wode onsem abedan ye no yebeyi wo mu ana yebeyi wo mototwene yeguso eboa santeman yeguso eboa kanaman ene omu wo wiase afa na nyina omode wo masem beda asempenipa hwese ebepe asem no epomasi brem na ne nyina kanfo ano ye no masomdua bua no na obia eho ento no odifo opokwa bena empom te sen bra onyankopo dawro ma me ho ye pa bibia boko de bibia hye okay bibia hye na ko ye fiada sa no o boko ye ho akohome o hye efiada na ankasa no eye ensemu ha okoduru fia uwem na wode oni kosi ahwemu ana wafimu ana agese wato bo sa wi bia kama cause every Monday to Friday ndie adwuma mu ya na higher ding if you do me ndare sadia na wato bo asa ye hu adwuma atimi asepesepe na wunti no ohimo so no apeja tibra wi aboko ye gofie no ene je ho ene je ho wimu a semu a abrowatia Ofoso bema mama tia ne mpom te sei nyame adom nanso adia kani de nyame ase ne friju ada wa wo waye wahwe yenso amefiada betu ya ya bank se ene no nti ase da nyina ye onyankopon twedian po ba se ya adom dia na se wo kwa akwawi mu nso na wan wi mu wone kwa so eno so ho hyehye ye wo ho enti me ka kire wo what ase enya nwie bia na ye we me ka kire wo sisa wo kwa akwawi mu awedi e mrada ho a e makwan abusiafo ya chia mu nyina ya basem penipa yankopon ayi adom efiada asa atu ye bie mu nte no ya beda ya tiefo ne ya hwefo nso ase sa bibia wonum kan ye ho emadwumadie efri ase ekwowie mu ewo ewie pa YouTube no mesramo Crystal V ne ni nuanom tano ne wo mo abafoforo ne nyina no ya chia mu nyina mo amo Nigeria Togo ne Libya ne ade asese mo ababeka ye ho ne nyina no ye mamo akwa ba ma no ne fo
nyina no yɛda mo ase na Facebook no enso ɛyɛ Sompa TV Ghana ana se Sompa 93.1 YouTube enso ɛyɛ Sompa TV to for so ɛna enso ya bɛnto mo nka yɛ ho na yɛn hwɛ dwumadi na se na yɛfa enkogu ɛwɔ awie yɛpem no okay omra samoa pani mpom nyame adaroma mpomboko medical catcher tifo nyina se wani ta kokofo afena unwa ba perform yakọ anopa no ahun se my sister no mako be I think 8 nti me man so bia so aware na man so bia nti yesi bibi di adise de nti nti ekowie se yesi atwen na santi amane ne amamre no omo be che adekire de ewo adwaye de san de ka no nti yewie ya na so na me mo hwi mfuo do so ene nyina na mamen ka sembi kakra me gidi ye se won sembi ho anka yenum na ye se anka ye ka se yen kwan sofo enya no so ko se nwimu a kata cho be matia so se hwe sofo asembu a wo na nye wo na ye se firi wa no ba wo nyo na ye se firi wa no ba ade ni kwa se mu yesa nti nwimu a no ye be se ko me firi ni ne ye kan watia yen we yase emo nya ho na ye se firi ba sofo mina mimi kasa mi kofia mi ko wimu yi ase so be osofo amanfo wo mugidi bra wo mugidi a o mso hu se mi so ba da machi eti mi kofia ko wimu we bagensi ko wimu encourage encourage na enti ni kwa enti tuba woni de ko nim dabi o asebu wonu ma obi tia on fan bonus but wo ko takia ni pa na ko fan bonus so we ya betaki yesi tia yen kasa kama asem ye wo friend say wo morning show ye wo sofo short yase na ko sports so a ye apostle ene yen so ye sofo no yes we di so yen so we di fo nti no mabu na ka se ye di fo bi e class mo a ye ko straight ye hunu ye hunu enwimu ni humu me say ya nya wadwe so kwa na ni bible ana se kwa na ye di sa de ne jai ye ni devil sa ka san menti ase de na o ti ase ba o na de wadwe ko bone oh ya nya ye wimu a o nya nkura ko ka de na di wimu ye yes ye chia ye mo akwa ba we attack ye mo akwa bo attack ma di hu ya pa na so ni mo ya na odi mo ya o se ko no ma bi won ma ye be se ye so ye di fo no ya de adwuma yi se no ma nko yi a wona bom pa ye trase na kwa bi so kra no o department na obi an chances ni yonko so wa apostle na wo so for isi di fo on ko morning show a ye na enwa ya I want to call money. No, mine never do watch it. I want to send me a D for my casa. What's your attack? Almost our bishop. What's him to say? So, now what traba? Yeah, one so. You would differ. Now then, they go you. Miss Rama Yanka, Miss Rowe. Oh, no, okay. Asempa ni pajuma tieno no ni nyina ka ho na eso enefie koba na sa homra sa boja ase de agu ne so ya bafa akonya we so na yada wona ekwan bi so no wayi bi ede aboa ababawa aka to ne bro na wawo no ye beda wo mo ase wakona nyisa nyina so omafo dodo no a na ayi bi aboa eno ti na ye kai se se wo boaboa ho na mpokura no mobile money no number baako na ohirifia yebesi so enefie no na yempe bibi emfama no efiri se wo kura no a sena obedidi obi ahye yebo aka kire ye se enwoma wode ekowo no de obekire ye ne soto na yakwa gibi efiri se wono ankasa de wo sehwimem na so store no de ono ane de obema yen akwa gibi omanfo dodo no na de ntoma eba nti so obewu pa se ne ho beda so de ebi nsida akoda no so empaboa menane ene mpaboa bi obidi aba ne ho ne fe no abrewati adba na sister mama fa ngumi nchana na nyome mete ho ani me pese me sore amenana no mpaboa no ye kama enti na abrewati ano mepena asem se oba ya no de ba no se ya wonana no na se ti a me da ase eno ti e bese se mobile money number no e 0598 559802 0598 559802
0202 edi beba Blessed Foster anasa Tarawa Media Company Limited fatoso na yemfa enkoye ababa wei emwa ada obewo yebekwa koyi no every maternity nyina no yebetwa ne mfonyini na yede abeto TV ne so ama amanfo hu nipa asempe nipa ya fa ato ye ho so a yeyo na enyoma enso akonkai wafutu sem ene sei enefie ewo se ye tenetene ye ho ye kai ye ho ye kwa bai ne atu ye ho fo se de be ya yenkoto amaniem na yenkoto efnam asempe nipa nko a ena obetumi atesa ansem bia etiseye na me kai se asempe nipa no asantemem sompa ena ede aba asempe nipa no ye de anante afre ene bosumi nie a ye ho entechema ye ku akoye nim omanfo dodo no a ena ebo ya baso se ya yade e wo kwai bi so ene efie yi won so wafutu sem ene sei abrotia Ofoso be mama me na wase na me de ne etietie bi mefutu a me de ma ye nyina ye ne se ye mo nipa wa bra otiase Bible no akase nyame sompa ene se obi ehwe nyanka enwisia woni biefo na omemu nso hwe no eya na enhire wo mu no edoso esene se wotene wonsa agye eno nte no ema obi a ote wo bro no so obi a woni no etifie ya wo hu se ne ho ekire no ebia na didie mu kura eden obi ebia woni ne ye adwuma akwada ebia wo sua adwuma hu se bia ne ne mu kura eden de ma no ye nua ba ya wo ba ha se no Miriam so wo hu se odna kosema ba betudwa ment na se ema ni nwansa na nkasa asempe nipa fo ye wo kan yo na me wakakra ho na man sende hwe na oba kunafo bi a ote wo mpotemo ote wo fie anase o wasafo mu a wahu se ne ho ekire no no ebre ni this is the time a wase obelende hand to hair anase wo mu a wo mu hia mo ano obetere wonsa de ama wonom ofo so be ma yetete nsafo mu yete yeje tight ni adea yeto ofre ni adea nanso no eya na tight ni titiro yese ya wo mu wa ahohiehie mu ebre wafo nkokolafo wonom a wo mu ye nyanka eto da bia wase ye bi edema wonom so no ni nyina na ya na yehwe buada na chese empanyimfo na na bi wo ho anu mutete sika no so de ye niema bi a ebia enya botaye tight no ye twato wo se enkoyenti yesre wo bia se nese wo hu se wunua bi ho akere no unua bi wa ahohiehie mu a na se ebia omie na no kura nka na se wo hu amesro hwe na fa be no de wo ye ni nyina no wo to abodo egu ensuom dachi bi no wo betwa eso abenti no fo so be me de ni se ye mu nipa wa bra wote ase bra me yale so me mu enye se me wo no wa begina ho adi me ho adanse no akasa me bebo ne nsa se ni ade se e ba sa ade na enhwere bia eni me da ase okay odi for pokwa bla me futu de se yensu nyame e woni kuremu mo ni kwawra de ho yi pa obie nim tamwa ana ebra isan amane kodana enguase enintitiye kamu ebetu nipa ana obi nim da wo ebefa no obi ewo ye different ebitra kem no wo ka nya accident no wo obi so wo fu no wo obi so nya accident obi so hwe ase obi okura na wote ka ben on imtimi hye no obi so tim da kete so otimi wu ma woni nkwawura de ho na ginya midiye pa na se emframa ne boa woni wo enso wo krade enya baby papa akwakotena se yete asase so de ekwan bia so no bibia betimesi asamado bia mpa ho obibia ni won ma pa asamado na mmom okwan ya befa so obewu ene kwan ya befa so e ba bi hia wo ene nwase na meka se won kwa sori a pa sori nkyerɛkyerɛ ne mpa bo wom ne koduate okwa iwadwen se nyampo bontia ne kwa sori ana sofu nti na akɔhwɛ no ana se obi mo kwa na obi atade e hya ntra akɔ iwadwen se wontuma go na wo na fanoa kwa sori ukoso a bomode ne pe bible wate tususu ne to bible o kristo ni akonde
any Bible to susu to be never cut us or them more. Mijidi is a wooden kind and see a beer will be me among would you shumusa unyankopon a bema wadring a baby siso. Nyang botere fa wo kra no nipadua e kwa asori. Se wo kwa asori dwoda problem nim e branda boni bi anim e dwoda ne kosi kosere nyina boni bi anim o na emu mo kra no ene wadwen no ene be kire ba bi awo. Entrasin kase na efiada ana memenda ana kosera ne kwa asori na enso mi isi niema na ma wo fufu atum na ma tibiawe mi wi amani ha makwakoda da bi edu tam wese se okwa asori a dwale ne fa wo manyina di wachi na mo mfa mo bible na mo nkwa so nkutie nyame asem na wonyankopon ni mu ne nkwa wo mo mayen fa yabra bonto chacha be kudruble bi a edi usan kase abrayen emma ye kra nkodi yaw na Yesu Kristo ankasa wonim yen misro bebre me futu ni se wo yire oba ukunu unua ba unua bema yinyina yemfa ye ho enno Kristo ahenie no na dache enya baby papa ejina medase amen omna samo ofo bema medase yenche yetifo me mafutu kakra na mede manense tifo ti se jadimpa edimpa ehun yesne ahunya ofo idru mebia ebeka sa asemoi ye woni pa bi ho na mpanifo se samampa ene to de bedin dinti na meka sa se wiase ye woni pa bi wa besi nne owu ya che na so nne ya da so kai no ni nyina ye edimpa wanya ana uja na sase so de kakra mitima ka che ni pe tie yen bebia emre na du no de akowia ne se edimpa ene se onya dimpa no so ene den ya na nipa bebre nim se e de omo ato musika so ana omo japade bi so ba ye wadan bi wo kromu ana se wajapade bebre wo kromu a obodian na obi atwi nani se we cha enipa moja wade ne ba na akoje waye sei enti de meka che on se edumre bi wo hono mo a katache obe makan wo se se wo bewe nantwi achacha na wo wi nyina ye de friend say kotoku bo mu kum ene sesabe ubedi hu hia rese ana ubenya dokono bi asebe erese ne mum ya bodi pa no eye better than say obakore nantwi achacha ne ye osara ofuso be ma ye oni pa bebre wo man mu a ye be sere wo mo de no ma bi atoto wo so de hoho wo mo ho nansu omunyi dimpa kaka metima kan se enfo ne ntu ajapade bi so enfo ne ntu osika bi so ne mum dimpa ehu ye cha honya ehu hia papa vozo ye won krofo bi wo hono mu a omo nananom ebo bregya dimpa se fie ho aka ho efie bi mo nso a wo komu a omo nananom no ma bi omo ye yenti wo kono ho kra no na wapem efie na wo kom e dimpa e ni fie ho de meka cheni pada sani bia ye ne ye siso a ye ba ye nnuane ye wo faasefo ye nyina ka ho bi ade esese wo ye ne wo wiase e dimpa ovoso onipa bi wasem sifie na se woni sika wo but woni wasem no ye de twen no ni nyina dimpa ene adwenpa o mabusua no timi da kaka meka che nipa da sani jadimpa e wo abrabom na mo okay kata kankan nana afutusem eduru fiada na me tufu aya na ye me ya because ifiada ye eda bia wutu nipa fo a omo betie dodo na amfa nya adwuma ntime ifiada pa de me tufu aya na ye me ya because anhwa na makasa agukwa na de omo tie no se bi betie de a futu medical tu ni ehiaminti mame sanka biem oye bema enwale futuba na na meka futuba wote ase oba ye betu no fo ansa na wate ase se ene ntina no oye bema me se menwale sa aba ne bida because odona nkasa no edru ba bia wo obi na se nipa no wopewa edru ba bia wo nkasa mre usunsum like wone no niema bi efa aha enti ebasa na fe wa besta di suban no enti wo hwe suban ne se ya na moko
so hu na se koba se wo ye bema na hu oba no wo se wo pɛ no na manfo oba yi si wo mpɛw na manfo no abimu wale wusu ya dwuma wo Sompa Sompa de se won makatua no omoje 10,000 kro se dwuma ru anokra o church o moka se won so mu nyina dwuma efo nyina yusu ka won se ka white no ye Sompa fo no na ye ansa na toba ni trimu ay madamfo wo ye be ma me nwale sa ba no afutuba Sompa wekese no agasa no duru ba bia said ye ne mafa no sika we hunti ya ko ba se wale wo fulisu because of so ye adwuma wo Sompa ablante no onfa na asore kro ni agro obo no homodin wo nyamesum mu ware no ene ade a me ka se what dem mu na se my light of wa me say within be 30 minutes in the dynamo show after 30 minutes you kon dynamo nya shi biem so hu ne me che no enti se sebe oba no na wo mpɛw na usika bi ntina obedi wachi a den a wo wale na sika bi be saa no ebe saa na wone wa ye pɛ odo na ni ho no mu biem ɛna ware ye ade bi a se wo kone se gu a se nyame amoa wa ne ma me bebe enkoyie especially de enkola wo mu ne ade no na me ade mi so no wi ase pa ne ware jaye because of me manti e kan kwala no enti mesre wo ye bema na se wo fa wo ba oba ye betu ne fo pa ansa na watwe ma wo no enka ebe ye ha ho so hu ne me ha ho na because enfa odo na nka se ni ho eye bibi nti na oba bedi wachi onyade kudie ni hwie a odo no eni ho enti nipa mebebe ne amanfo te ensosonyo enye wo mo yire ni wo mo bema bia ware no oba ne tibeti nya ne yire no no enfa asem bi obeka bia enfa enti na ya na amanfo no mo makodi manfo no mo no enu enti na DNA test aba no ade a oba ka se opa bibia enfa ho ni sika wo wa na ase wunie so oba do opɛw na wo ne te sebe kiosum ana ase mfiche kwa no bo so oba na odi wachi saba ne entu no futu macho because oba na odo na nka se den e wo ho me kama me de men semba wiye no emnante no mo kwa asori a omu ma na so mo pɛ wo mo a na ma na twetwe mo na mo de akwa akoto sofo anim no wo yes abe mistake munya sa de no nana ehia me pa mo a mo kwa asori a mo ma wa asori dem mo a mo pɛ wo pɛ wo ba no wo mpɛ eji so de koto sofo anim na agi so de koto eda bi anim ana asori pani bi anim ansa na oba na twe no masa awale no en last da wo de sofo no hu de men kan say wo de sofo no anim fɛre ebeti ase saa beti na nye odo kan no yen kasa nche wode wuhia boys ya omuhu oba na se oba na na wo se ya wonti ohu oba na se opewa eji se obi kotu no fu ansa enti mesre mi nua no mema no aware no ware a mo kan bo mu saa kosi se ba ku bewu agya ba ko ni yie mu no enti ase eni wodo enti mo wale mu hu se oba wei sebi oyemi chocho mucho said ya me dono no feeling no me woman no sa feeling no nso ye den e wo ma me na sa me yire do me chen se the way a odo no me yire do no bro e de no bro said ya me do no me nka sa me no me yire o but e way ba ko de so chen ba ko so hu ne me chen no enti me da na ma da ye oba ma bi wono ma na yire kokrom no o ma ya woni ahoto ye oba ma bi wono ma na yire kokwan so na so kodwom na so nya ma ya woni ahoto o ti ase e na me ti wono mo no me yiri bedi na ho twekra no adwenboni bia entamachi because odonu mu ye tek enti mesre me nuanom bema especially won mo kwa asole no emfa oba bi asem nkoto sofo anim say tunefu ma na oba we wantwema me otomo wode sofo no ana panin nanim fɛre ebekɔ na enso mo ho no mo a odo na nkasa bayira na me da ase okay ofosu aboaje na mafutu sem mede ebre adasa na me ka kire wodede se wontie ene se susu ka won sem ekire afoforo susu di enkomo mafutu sem no na sa futu sem we mede ma awarefo nkuto se woni wo jire enete na monam se awarefo no
mesrese mususu eni mo ho nkomo enkyere afoforo enkomo a mubedi akyere mo mfefo ana mo namfofo no epetru babi no ebekọ akọtwi wojwenne ediabre awade no ebre bi na pani bi etu ne bafo se amampokuya se wokọ awade a hwe wo namfofo yie na hwe wo kunu enamfofo yie se awade no ebegina di wo kunu enamfofo ni na ehwe wankasa wo namfofo wo mfefo no hwe wo mu yie efiri se awade bi wo ho na se ekototia ya na enibre ankasa bam enuti wode ade bi ayesusu de edema no se wokọ awade wo se ususu di nkomo akwa se wo bedi nkomo no wo ankasa na wo ton wo nsem se wo ton wo nsem so a ebetuhwa ama afoforo atie bi enuti wo ka kire mampokua se awade mu nkomo no akwa ye se wo de frying pan chenchewe ana enkate se wo che na awade na duru baabi na ntokwa bamu a duru baabi na wodo wo mu a se enkate no ankasa esi coalpot no so a unumu a odo no nti no ode nwom ani benumu eno ejina ho se onkomo no entumi enko abonten na afoforo atie bi eduru baabi na se enkate no che na bufuo kakra wo mu a uche na se brodua ana se kwantre o se de wode chi nkate no bia no kiki enche na enkate no bi afri atojenim ubonse obi enam fichire ho a eho ene obehunu se dabi efiewe omo chi nkate wom enuti empempi no se woni wukuru atia emfa frying pan enche nkate ne bi afri atojenim atuhwa enkabaya pekukuo bi na chimu nkate no se ya bufuo se ya wodo unum dendenden ana unum bokokra no a ebi ntumi mfiri nto jenim da bia dada wode nyoma wie mienu ne yesusu de ede ma ne ba no wa bra wo bekọ awade enu to odofo enemi busa wo se kukuo no ana wo bekyonche wie ni wom ana se frying pan no ana wo bekyonche wie ni wom se wo chi no frying pan mu dia na wa paso a empempi no udi betie asem ni nyina ne se ekatie no bi srena ebi beto jenim etojenim soso a ebetutwa eno ne enkomo a wo bedi edi akwa abonten no na wo chi wo fie ho no de na ebi nya nto jenim no na obi anim endikura wo ye no ojane so na enkate ni bi to jenim no de wonam fichire ho no kura hunu se you enkate e na wo chie se woni wo kunu e wo fie na wo anidi na temu a entokwasem ama obi ani wa wonam efru empoma na chi ana efie na chi a wo bete se ntokwa ekoso dabi enuti wodofo ena nwumere se wo bechu nkate no okukuo no mu dia be ma wode na kototen e dia mawo enuti asem wa meka kire wa media ya futu sam ne mfatu se susu di wo nkomo e kire afoforo susu di wo nkomo e kire wo namfofo na wona wo ka ede wa wade nim a kire wo mo no saa wo mo a ena betumi aba no obedi wo kunu ho enkomo foforo sede be ya wo de betan wo kunu sede be ya wo de betan wo yire enuti wo yo ba na se wo kine mimini ye kwaware wo kina afutu sem wo ena medi gya wo kwan se susu ti wo nkomo e kire afoforo na so wo kire wo kate no e wo kukuo ni mu a ebe ye den ebe ye nwanwa se kate ni bi ebe firi ato jenim ama ensem wo awade no ase no etimi atuhwa enu nti no dofo ma asemi na meka che o ne se wo yo warefo na wo boaboa ho akware a hwe namfofo yie e wo nkomodiem e wo wawariem eye memo dofo pa wo se ya waboagifo so mafutu semo enne me de ebaye enso eno no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Fosu Majeso Peter we dey Peter was a blue light and that Putu a we dey abare dey say dey bia na
Atema waka ni deno. Mini atembi ameka. Mini awo jena waka na meku awo. Atema tamude kan waka. Ujeda asali kusa mini atembi ameka di. Na yameka kwanya wetu ati kedi amenya ni kedi ati Sompa die. Kita mubere bere o jipagu akana kidi ni roja. Ya pele sisi akuya. Anase o di mama do. Wo tipa apapye boye etunde ni. Oni ifunu ya kwa ame. Awo ti tani o e port na ba. Omo to si akwa me ka to mo to bo omo si. Omo me nya tie tie tani bo ma ba ti ya mo ma ba. Ti ani ni da ba ti ya me ti am. Yabeda wo mo se so mutie Sompa asempe nipa dwumadie no. Hello. Hello. Udin baby afrefre wo futu sam ne say. Me pacho ye fam Adam make us free truba. Kenya si truba. No ke Adam yente o. Ofosu enyumre die kakra me so me wo kan say ewi ase yo ewura no mi. Onyankopon ene obronsam. Enti me nuanu nya adofo nyina say opaw eye ba ko fe untumi ndada ho say me so nya me kakra me wiesu a me say ko e kakra isi da say ye wani kire no eyo Onyankopon ana obenkum no so ye obronsam eti ere ne ya pawye na boye we asitinam me dasi Okay. Hello. Oproso Obama. Oyibo na shra. Mi di wedru adoato info ba papa peti. Na sisi age mi wo new swame CAC asori dan. Mi chiami so focus Reverend Francis Bivo. Ni ma sorry for nyina ye wo swame CAC ye clinic akra. Okay. Na akolani de una ye di ni betu Sompa. Okay. Ana unyi tumu. Amaji atum. Na ufani tu Sompa di ni betu wan. Na misu ene nyumri na futu amigi mama for ni say time changes emre dani ene so hu okoso se oye adwuma wo radio ne dia aja na oja traffic mu tun ade a kai hu se emre dani so ibonus na aja ko boaye ne dia mi tito tra kai hu se emre dani e bia se no de obeye bia no emre dani na ofoso ele na o kan news na ai awia no mia ewade ofoso bibia oni yo ni se ma fulu awia we sa na o di ato no ni se ade ofoso Yakupon asra no nyameti ase hello udi baby afrefre Emilia Mamilia ofo ba cha me ma no wa bega fo nyina ajo ya jo so kama odifo pokwa bna se adana de no kebi baabi mu akobe wope or kemeni ayu yo ofo meso baby America ne se me futu ne koma mema yeti o se wo ye bema na uju wa wari nti do ana wenyi na wakofa abaya ketwa bia wo be 50 years le ba kofa abaya be 25 years na waware no se de tie die be asemo ya make meaning de make up obeye ne nkwala asem akyerew ama bedu baby na se obejenje ana wo be po ba be dadem enti so ye be ma let's open so ware a be dia na nwotwe ana dia na enum kura e be boa wo sen se wo be kwa kofa akwa keto ase wo ba be ware no okay hello udin baby afrefre e ka fa shi be maiji udin wafutu sam ene say hello oh I hot hello yo kwajo space nya empom to say na de kakra kwajo wafutu sem ne say am che producers na me de me say enne
can you be the here? My name so, so, and out more than answer. A preocupana who now, that's a guy where you. A bit of bad to between and make a difference. 70 years, 70 girl. But the machine now was 80 years with the come up by the and took the girl and I know you who for now. And we can now commander them because away. But never away, Cataranta. No one would want to buy. I want for woman here and a near Bible home and a near. Bojo. Yay. Ajuma dase. Nibiano don't think much official taxi by dinner about. Etu gyina hɔ pɛɛ wɔ ho. Nibiatia pɛɛ. Kɔfo anɔkye statue no wɔ hɔ. Esuo pinpin. Bodua ne kura no. Bodua ne kura no hwɛ soro. Na sikadwa no so wapagya kɔ soro. Wapagya kɔ soro di n'ani ahwɛ mu bɔ mpaeɛ ma santeman. Asanteman tiase. Santeman tiase yɛntie o. Yo medase. Ana bojo. Yay. Ma futi chamini ekitua bi. Na kama obia. Ana se kai nipa wa shate oboa o. Bojo. Ana nipa bebre ayo am hu boni aye. Asase na no oni bie no. Na wo de nipa fom. Na no sa de ne sa ye mo stress efi nipa o. Ana nipa bua na nipa bi so no. Ewu omi nyinaa ma ebu omi study akahwe afaafo to omi de study omi amabia nti omi da so to omi ABC aso ni wura fike se ni kato na ena odia no ohia dia no bi iba ne ma na dia ni bi ye iba ne se nshima no no ye etimestre ti obi so won study ko hen kwa bua no kwa no ko duro na nfa ni ko hewu na da fi de bu na Michelle. Okay, hello ogo yey na me ka se waria empa bibia henta nyankopon kwajo space ni mpatan kwajo ekate yenko mpatan obi uba wale ana se umu bati uba ye no wedia empa bibia henta nyankopon ana ne askoto atase ede ntro okune one ne yire mesre se uba wale a di kan ma nyankopon hu no mante enika eni mo ba no 1 month 2 months pako di nyankopon eni ama so ko ai pasada zikuru what has I want na me do say ukokoto a bi 1 week bi 1 month what my guy wa there no ya ko say ni be do that na ko pon nti o ba wali a ya konkon da se obri you kwajo space so wari a ye konkron ai fa ko nyame fie no okay ya ko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana hello ojina so hello uko Facebook na Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 yan subscribe na yan share na afoforo hwe bi na wontie bi emfa efri ho uko YouTube no so a Sompa TV YouTube no ya boga for ade no hello udin baby afrefre pastor bi ma meka se free man sunsiana yetie o e pacho me futu ne se enipa wo yi o se de bia ye de no ka asempa e choye ma isi no di wi ase kwa kodru no ye mi ya masa obekom no ni afia kra no akoda ne ko rinsani chamo no onom nti ye de no ka asempa etu ye maso a ye tie bia no kra ne be yenkun defo e da ase okay hello okay enoti na ye catch am say Facebook and YouTube no ene mon koso na ene asem ofrin career eba no ano dem papa asem ofrin career eba no yi eya asem na ememba bi so ano ja ememba bi ano ya memba bi twa da pa ene obeti adapa na wan ne free baaye na mens semfata nipa kura no ya ne free no baaye nanso eturu ba bi a wo ka ni breso
wo ka ni bre so na ano dene na asɛm a yɛde ɛba no ano den pa pani na ehwɛ bi ɛwɔ Sompa TV na ehwɛ bi ɛwɔ YouTube ɛne Facebook no ɛso ɛno ti abogafoɔ deɛ no ɛyɛ YouTube ɛno ɛyɛ YouTube Sompa TV yɛn kɔ ne subscribe na yɛn hyɛ na afoforo so ehwɛ bi na wontie bi ɛmfa mfiri hɔ Facebook no ɛso ɛyɛ Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana and also you subscribe on your share Facebook no na afoforo ahwe bi na watie bi enso ede afri ho ene asemo ye de ebrawo no eche paw ene afri si ya wo me hu an wo ya asa da ene wo beti bi e wo afidie we so ka kire wo bi na obi so enka kire wo bi se ene anoye bia asempa nipa ye de ba no ye besua mu ade papa nipa afiri ni ho ba ye no esefata se wo se kodi sa atem no nanso so eduru ba bia ye wo so ka ni bre so e ya asem foforo omra samwa ofoso be ma futu sem na manfo dodo no a na wo mu eka obi a che na atatan obi ani kwa wapa ho obi a che na sa na obi aso afa bi dia bonu kotodwem odi abon me kan nyina ne se de obi aka e bia ye na asem ne be kan aka ne yofo ofoso unwa baabi o se frɛ no asa abran poncho jama poncho Sompa maame ai tafo aponche ma aponche kwano tom o wa chia opa na sam wa bie ni kuwa emmom yentie ya ne yatiefo no tafo dwomon sto bia bedawa ehwo dwo pa tafo edwom ehwo dwo ipako ehwo dwo pa na de american we ye listener pa eti wa we ya inu opa oba Sompa no mo a ya be che no wakwa akwaje de enso betim de aboa ye nkrofo ano no afutu sem ne ye obi atua bi ponche zamrei vosu onwa ba okuma ponche kwa no menim setafo wa biem pa na yenche ka yadu me papa ofoso barema ne munya foto brosia ho fe ke adu gas oven en toto bi wan kwanche no akwahyehe wafutu sem ne say mo na onu se china ya memenda okay ya ba ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV Sompa 93.1 asempa nipa jumadie ena sabre waso gusu awutie no ye ma hwefo nyina akwaba biem eba Sompa TV Sompa 93.1 dia santeman achiatum Sompa asempa nipa no yaba yakan ye ho na yasem nyina ne se ye dia asumdue ena ye hwehwe e dia ma santeman asumdue ena ye hwehwe e de amagana ene ewiase afa na nyina enu ti ebre no so sana no wonso no ebo na kwore no nwotwe so dia na amanfo aban wo fidie no efiri se obi aka kire obi ena obi so ayi obi asotre se asempa nipa fo no wo mo ba yeso so a omo aba no vem twumadie we bati omo asamo anka odifo pokobra David wagye na adwa bema usu kantan krankan watena se ahene yire mame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia enso atena se na chief executive producer yesa no a na ekoba justice supreme deputy ono ena na epia ensem no na wode eba bansu ni de hye no kwaku yeboa ono so ewo ha woboa ma sempeni pa dwumadie no akonkai na abrantie baaku yi babafo baaku yi so ka ho aduana ba na bibinti ono so wantumi ama medrum ha eno so ya asem foforo nanso na kyerese asem panipa dwumadie no enkoso yekoya nim toten ene utumi se yeka no ekwa bi so no ayema kakra wo bia ahye ne Jesse ne shenga Jesse number bibia aye intact ewa ha enwoma ekonkai na ukọ MC awa Buffalo Soldier ono ena edi dwumadie ewo ho emayekọ social media handles na ene obehu yen ewo Sompa TV David ene wokọ ware ba ye no wababa dwuma ene nya asem ketwa kra na kofro bu fompa bema esu ketwa mi yipabre ni ntifo so menam tie adwam nam dia sempenipa ekọ bọhye asase so na ene apotwe ye de eba no ano den papa ena dia yano Bible mu apotwe
ene yano ene bible ena potwe a yede ba no epani ehwe bi wo Sompa TV na pa aso na etie bi enye asem keto akra ena potwe a yede eba no ade bon fitiase eye Adam ene nipa Nyankopon ebo no wo manu bibia bi ewo edi tronim nenso so no enyoma wode man no ade ba ko pe eyi ni bo fom eye aduaba no ana Judas so said na Yesu Kristo esi pe na asem no ukotwe ni mu a Judas na Yesu Kristo tu na watiam Yesu Kristo tu na watiam na ekokoba se Judas wono ena eyi Yesu Kristo emaye enuti sa Adam eni Judas wo mu mienu hwan ena ye nibrefo pa Adam eni Judas hwan ena ye nibrefo pa se ukotro ni mu a producer se minsi so biem ukotro ni mu a Adam wonya bibia bi wo wiase wonya bibia bi Nyankopon gini di eto di bibia hye ne nsa na atia ba ko pe ena yi ni bo fom se kim eye aduaba no a Judas so ne Yesu Kristo na nanam aye ni nwia no a wo hwe se wo mo be kanyame asem na nwoma akonkan na ade hye asakra enso so no bribe ketekete o eno okoje ya odi Yesu Kristo mai ni pamienu han ene ye ni brefo pa honorable members o matra say obi a se fafa ntino na edimia the walls were cow na wo ko emuda ho ana misi so biem emuda na bibi na kire madwen kakra emuda ho ba bibi na kire madwen kakra wo kire mu anu wa bie wa adwene na be kire nim obi mu na wa kire mu obi anya ni breu odifo kire wa adwene you bla wadawro ma wodi mintimi nsa ho de but na minti ase Judas Carlos okojiska okoton Yesu ono mintimi mu se okoton bi ye ni bra ona me pese mo na afi so no o Adam so no o hia bibi na busa awurade na so de mawa eno so ye ni bra na onta na me minti wona se no wadawro ma o paade se mitui me po ba wale ni me busa awurade no de amamia ye ni bre ana me piska ni me busa awurade ye ni bra na ana Judas Carlos so no na ode o piska de aso bi so ena okoton Yesu ena ode ko jiska ho na minti ase wadawro ma ayi no different ase wadawro se me che se Adam de no ono na obisa awurade se wo hia wei ye ka Adam se mo ha ani o ko se man de ase ye ka o se Adam asa wo se abode vita ase da Adam e wo bibia na me fi so se Eve Adam Nyankopon ma ni bibia me pa che wadawro ma Nyankopon wa ma ni bibia ai akanye bako aduaba ba ko pe ena wanhwa eyi ne hwe fom ena Judas ni nwa ni Yesu Kristo ne nenam sikasem ketwa bi ena odegi Yesu Kristo ma koton no wadi sikachi we so enwoma wo nyina no yese mfansa kan we o se chinchina me de mensa beka so wadon sako kan we ni brefo because yese mfanko o se meko ho etu ye ni brefo okay omra samwa odifo entias ye yina film ofosho be ma meda se oni madjuma unshiro bloni ne bebia de befa bia de befa ayolaja anyolaja zu anyolaje ade be sinasi mesratefu amuti asem no mepa mo chewpi ofosho wadaroma
mesrɛ kasa kakra ya na omuntie asɛm no ye pɔmo kyɛw na ya no mo maria baby ya dey fan oh we dey say ayata frari ase amutu a edai ya nje na otwu mutan no dey ana nya yewom na beba ane anye ya na anye ye obi na edai abana nso ananso fosuo medical kase one Miss 22 watchna na my sister Mary dampem nti ho dey mama fan for because enwanam ne bia no yen check room empanimfo na nasuma nkwa hene na pram so hene ye cheche obi bia na minim se samre na pege otufo cameraman ono so tihutie nti ye cheche du samre wo foso na wo de asema ba na asem na de aba no and then no ayata fra hwe ase kwaku mintim bie mana min jai woni madwuma nso broni adwobaje wa atrema obewini munte sasem wo ye pa bible mo asem na ye ka no do any brefo me boa adam nyankopon de bibia ma no na mo mudu nse bo we ka che we no na we busa senti adam do ye on boa wa na sa moa sam na ye temi abia baba ko pen fansa kan sana kom de no kom zo ya wo fosu Babu me yeti ase se nyankopon ka se bo se sika ne dwete edai eye me dia sika ne dwete eye me dia me kan eni muso amu pepa film onse wo se mefu me so me se ne ya mumia mo ano wo fosu sanse mu mienu a odi ato apono so ya ye bebuobo wi se wo do tunse ne edai aba ko bewu ache ba ko ba me wo muna samu ade akwan bi so no se wo nu nwanam ofojo me no nam yi o ma me bibia bi me busa o bibia ofojo sika na dwete eye wo dia ti asem wo ye pa o Yesu Kristo no ne Judas ene na suafo nam no wanya o ma brother o kwan bi so and do Easter bread na say you heard the life of Christ e kwan ya Yesu Kristo ye bono ye kunu na ho aso wote wa na hunsu mu de hwim ano foso entie se be preduasa wo de family ye near side o foso me no na tie se be preduasa na makoyi wa ma ne ye kaunpre me kra me de nipa aye den anu ohun se de akoso na nya wono akoso na wa homa oh adan oh usu oh yeah man be dem ati anasesam be na mogoni emwa jai okay so won yo o foso be ma aye den na Judas okoye se wiye no okose no mahoma ohun se kwanye wode ni nwia se pani o se keto na faso no aba o foso e de ne beba sa de na trendi ko ba bia o he se wo pa o foso ye to yi se bin prejudice aminu mienu edumre bia na nkoye edumre bi so ekoye na ye ma ya wo mu o foso ya koyi ye ma ya ma o da obeda ofoso oda obeda se wo ba wo do no awurade nyankopon na seven prejudice wo koton wo ba no na wadane wani na wo ko wo betian se wo ba na etiam oh that then do you ama ofoso ebi na Yesu Kristo ye no enanye awurade pacho asama kan odimu ne ye kan wadaro apra na no ofoso be ma na nse ye wo ho ana papa bi eba social media okofa ne ba free school ana ode ne call malam bi wo se okokun akwala no ofosu wayi ne ba na ma ho na okoye no ne dinshini ni din komo ana o se me ba wo she me bobi na nna me de aba no ana ode akwala ne tran no se me ba papa ne nyankopon hira no ha no ko no kofa kote baby no fa police was momra papa ne to one e be china I think say nipa bebe we say no na wo hwa akrai wo hwe nsu kwatade na ofosu wo koyi obama se yenku no enu ti na Yesu Kristo tama emfiano ne ba say enti the way am see ni wutie yi ya sebe me ma koma ne woda me ma sikansan obotom e de ne hiaw ye nti wo de mfiano e na ebe yi ama
awerɛho ɔfo so awerɛho ne nti wode mfiano na nti Judas wode bɛyi me ama yɛyi ne ma hwɛ kwan yɛde Yesu Kristo fa so mene womienu nti o but ne nsɛ sɛ mpanifo ba anaa Bible bɛka sɛ twa sɛ na ɛsɛ ba sa nanso yɛhwɛ kwan yɛ fa so baɛ ɛno ho asɛm na tiefo mu nti yɛka o obi bɛka sɛ na twa sɛ ba ampa but yɛhwɛ kwan na ɛfa so baayɛ no yɛde toto ɛnɛ yi a ɛyɛ anaasɛ nyɛ ɛno ho asɛm na yɛka nti mo gyagya mo gyagye ne yie saa time no yɛsi obi bɛka sɛ abakotu sɛ ɛsɛ sɛ na nka ɛba na ɛbaayɛ but yɛmfa ɛno mfiri hɔ yɛde toto ɛnɛ yi sɛ ɛnɛ yi susua mpaa sɛ wokɔyi wo ba ama ɔfɔsuo ano ɔden o Judas deɛ na ano ɔden o Judas yɛ ne berebefoɔ because papa na ne nam no ɔfɔsuo ɛnɛ yi wobɛtumi ne obi ayɛ adwuma yɛteɛ sɛ bɛbɔ so meso a adwuma mpanimfoɔ Brother Foster ɔmo twɛ ɛka mɛboa tɔfe akwa ne nkurɔfoɔ mpanimfoɔ a wɔ adwuma mu sɛbe mpɛduasa ɔmo ma yɛ ho hiahia yɛ na yɛaba ne ɔfɔsuo deɛ ne bɛba sɛ monitor sia ɔfɔsuo na ahwɛ obi ani no atam de kɔ na ɔkyena wabɛtena de bɛn ho ayɛ adwuma ɛyɛ ne berɛ ɛntwa yie wo ne wo bɔɔso na ɛyɛ adwuma mede yɛ mfa to ho ama na bɛsi so atiefo ntɛ ne yie wo ne wo bɔɔso na adwuma adeɛ a wopɛ bi a wɔma wo bi wɔama wo kaa wɔma wo fie tim sika a wɔma bi to botom ɔfɔsuo ɔde hɔ agya wo kwa aba wo wo baayɛ a ɔde nsa bonku nifa nyina sesɛ sika no ɛdeɛ bɛ ne berɛ nko ade te na sɛ Judas oyi Yesu ma membɛsi na mente aseɛ yɛkɛ sɛ obi yɛ ne bereberefoɔ paa sɛ yɛde noma ɔtoto noma Adam de sɛ sɛ bempɛduasa wɔrekwɛ sɛ yɛ ne ɛka kyɛn sese yɛto atuo sɛ be ma menka sɛ bofɔsuo obi kɔ wia sika na obi wia aduane a ɛdi a sɛ bempɛduasa baakyɛ ne baakyɛ nkwanta dɛm o so obi kɔ wia sika ne obi nso sɛbi ne kɔɔdɔ aduane ɔkɔte di a sɛ bempɛduasa baakyɛ ne baakyɛ nkwanta dɛm akwan bi so eti sɛ wokɔgye me wɔfɔsuo me ne ɔnam na makɔbɔ ho pa so wɔfɔsuo yɛnkɔgya me ha na me ne wokɔ ɔdom na wɔfɔsuo matɔn wo na wonim katakyɛ wobɛma tea sɛ wɔse adeɛ ɛhu ɛwɔ nipa ho yɛ nipa ti wɔfɔsuo wonim yɛnya me ha wɔfɔsuo ma yi bi wɔ ma yi so na no na mehwɛ nkurɔfoɔ mmienu a wɔyɛ adwuma ɛwɔ baabi a wɔyɛ port ahina na nkurɔfoɔ yi baako yɛ panin ɛna wɔn kyɛke adeɛ no sɛ baako no panin no ho yɛ nahi wadane n'ani sɛ kuta yi kyɛke si yɛ ɔfɔsuo mɛyi akyerɛw ɔdan n'ani sɛ ɔfa port no bi bɛma ne tirim dua dɔtɔ sɛ camera ne bɔ wɔn ho ɔkunu sikani brenti ani brenti sɛ ɔbɛkunu na ɔno no yɛ next sɛ ɔno no ni hɔ a ɔna yɛ next ani brɛ fɔsuo sɛ nkɛ wɔmrɛ twɛn baadeɛ mepɛ sɛ meka nyansi ɔfɔsuo yɛnya me soa me ha na ɔfɔsuo sɛ bɛmpɛ ma kɔgye wo ho sika woduru wɔ abaa pee na ɔfɔsuo da hɔ wɔ nan aba ɛdeɛ na sika bɛyɛ me ɛkwan bi so deɛ na sika bɛyɛ me ɛkwan yɛ Judas de Yesu Kristo fa nto na ɔsɛ nti wode mfiano na ɛbɛyi me ama Yesu Kristo kɔ ne wɔnim sɛ sɛbi Judas bɛtumi ayɛ ne saa ɔsɛ wode mfiano na ɛbɛyi me ama owie na ɔnu ne ho adeɛ nipa bɛyɛ obɛtumi aku ne ho paa sɛ ɛyɛ dangerous because Adam de sɛ bempɛduasa ɔnu ne ho kora na sɛ wanku ne ho but Judas deɛ ɔhunu ne ho sɛ adeɛ a ɔde ayɛ ne nua no in fact ɔne nante na friends asetena bɔne ne wɔkɔgye sika hwɛ kwan yɛde Yesu Kristo faa so saa the life of Christ no yɛwɔ baako bi hɔ ɛno deɛ wɔwura wontumi hwɛ o Italian one no wontumi hwɛ yɛa ne ɛhwɛ ndɛ sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ Italian one no ɛno Yesu Kristo according to Bible kwa yɛbo no ma n'ani sɛ yi o Yesu kwan bi so yɛde abayi bɔ yi mfia yi wɔ ne atwe na ne ho pɛ mogya ne ɛsan de adeɛ yɛ nsakeka aba san de asɛm no fɔsuo wokyɛ kɔ sɛ wote ba ase koso na biribi twa wo na wokɔdwale a na nsuo kama hwɛ ya na ɛya enti Judas deɛ kwan a ɔde Yesu Kristo faa so in fact sɛ wode ba asetena no wommoa ne nyinaa de aba yɛ asetena mu a na sɛ ɔfɔsuo me ne wo ne obi nam na yɛ ne papa no ɔde bɔne tua ɔka kɔtɔn na ɛkɔyɛ wu asɛm a ɔfɔsuo saa nipa no medɔ nyame yɛde tutu bibia ho ɛnyɛ yie enti Judas deɛ wode toto Adam ho a Judas yi ma no ano ɔden ɛyɛ ɔla agye ɛntwa yie enti Adam deɛ ne deɛ ɛno ne wei no difference no me deɛ mekɔma Judas sɛ Judas yi ma no ano ɔden ɛntwa yie pain mawie
Okay. Abrotia. Oboso so ko sanu so bi mu ate. Ye kwatwrum. Ya sem nyina ne se apotwe no Adam ye de nwoma nyina ma ne trum ho. Bibia ne ho ehia no. Nanso so aduaba ba ko mfa wo sanka. Adam de ne nsa akoka. Bibia aduaba ba ko wo de ne nsa akoka. Ana Judas enso agisika ede akoyi Yesu Kristo ama wo mumienu hwan ne ye nibrefo asem titi Ofo so be ma se de wasi aka no tie aboa kokoko na we say no simple and short Judas ene ye nibrefo na Adam se krade wasi ye bona baso fo so be ma ekanya Adam na dua ba ya okote ya Adam manka woni wiase ote ase ka won ka wa ma ye fia bo ahema nyankopon fa ne kransie e ka wa ma wiase eti Adam de wo se ye bo na ba so pa fi se na dua ba na mo ba fefe yifu so e ma odi ye no eno na etime bo aya nipa adoso wo wiase a yawo ye awon to aso abesinenti Adam de otiase a ne sama akora obabi a o hwe ya na wotie ne a ofoso be mama ye mani 2 se wa ya de papa Adam jutu se uhu ye nko ade a aha eti Adam de wa ya de na emom ofoso be ma on se Bible mo Yesu o ya bofra no wonum free Jerusalem ekọ wonum krom na ya de okoyira aye ewo eye asori fie ho na omuhu no na nsa so no na chese wote asofo mpanyimfo mu a woni akwara keto akwara weso a woni asofo mpanyimfo na edi nkomo bi se bisa wo mu question ai enti wo mu ko hu no nsa already ni Yesu odi nkin ayirada enti Judas de ono no wo yo obi ana Yesu penasem before say obi be you say wone ne photo samfo anasa wona obehwe ne sikasam so no na owogidie wo mu na cha say o trust one kasa eti ayade a Yesu Kristo de ne wo pe Judas Iscariot asem ankasa eti no unim sa abribia no Judas nso no eni briefo dada sika no kola no ebeba say bia no oyibi eteta wankona enso na Yesu nim so no onka ho asem eti bra Yesu Kristo edi nkan ayira pen no wonim se your friend is Bernard wo mata ko ne mba ya adwen se ade a na Judas e wa adwen bi se Yesu besa ayira na yira we se ne dia bia o yira kola na won sa mabiem na je se ono so aye abetena ho ana se sikasem ni nyina ba begu na bem nti ofo be ma ye ka greedy ana se wo bia nani ebra de pa de a Adam nye ni brefo Adam onye ni brefo na mom de wa ye no kra no oboa ye mane yenya generation to generation yenya want to so sa ebesi ne ya yeso ye wo ama ye mane ye manananom so no asaba betoa ewiase abrabo no so nti no de ye beka so ye greedy ana se ono akasa no ne nsem nheda nya yi no eye Judas enti Adam se de ofo so be ma ye mo na baso na da romanti ne ne ye nyina ya ba wiase why te Judas na ye du frupe ofe akaba ku bi no minwen ono so de akaba kwa no aboa no unim ofo akaba ku hwe something like Samson ni Delilah hwe kwan odo na Samson wo ma Delilah sabia wade na na okọ na busuafo kwa mpe no se no me do me yire hwe kwan a Delilah oyi Samson maye kwa ye fa so a ye de Samson fa so tutu nani yi ho ma asante wo kasa bi se yi wo tena ene sabe obi ton obi ye nwanfo nanam hwe kwa ye fa so di lala eton Samson edima na tamfo aba sai no obi a woni bia nkoto sasi di ni bi hwe wo hwe na obi say yes se obi ye ji hu sika ne ye kokun a sa nipa no ofo so nyame na edi nipa nam wiase ye nam iso obi aboy ho poko ofo so woni mo obi a woji sika me yi akokun
ofosu anu den Adam de no yeye nyam no mia na ehia yete de yete so mfa so ofosu man fa sia okay kata Mate ese de omono kasa mienu odi ka o se akaba akoma ne fanso so ese edin se ne omono ni first di besi enye intine no ni first and I was me pa chom na host program no me na host program no me kura me se me fanso no so e be kwa akọ fanso maba and I was woman ne fanso so and on the Samson so abeso so ahwe betanya hwe ewiase wo edu ba bia enyenko fie kese ne boba ire na emu me frasa asepa ye listen ba ko ho ma me sapom ene ye birthday na hope sable wati abeya ma ye se ye bepon a lady no won fa ye show ni ndi agro kra was petting pom ni kun ye trotro driver ma me sapom me chiao nana hwe ma me ka se mvincho ewiase awie ya bone wo ka se bible ka se wato otwe ase no bonsam atwene ye so na asase zufo ye nue bone awie ye nyina ye kwame Adam bone ebebe wiase nyina ye Adam ye dana se pa saman no na ukra de wo ni first person Nyankopon bo wo ye de se ye wo ye fa baabi ne baaye nana meboa ye wo ye fa baabi wo de wo da ho ne Nyankopon tete anwea no wote ye no di kan de ball hefa e na odi boy ya na odi bobo nti wo kra de ahodi ni fi Nyankopon ho no mo direct straight ne Nyankopon wa ma wo bibia turo mu ho no na bibia wo ho no mo Nyankopon ma wa bango anka bofre ediki ene wiase kura ko ma ka ne bibia sa ni ne ha enka bibia no Nyankopon dia ma wo edi ntomo na bibia wo entontum sonkronso nyina wo ho no mo Nyankopon hya wo dia ma wo ena wasa yi won fempade we no e dia bo hawa na wankasa hu hawa no wo se me hona mu se me dompe ene mpacho Nyankopon wo ya Adam abro nana Nyankopon wo ya Adam abro ena wo se niam we nyina no me sere kwa me Adam oi agye we emfa won sanka emfa won sanka wo se da Adam ye ni brefo pa sa papa no o ti ase Adam ye ni brefo pa enka wo kra sa tam oba no eye mistake a onu ko di bie no enka wo kra no katene no say no wo ka baba o se me boni pasam me suni ne me seso o ti ase ena ti o oba ti ni bema ti ni Kristo ti ni Nyankopon meboa enti wo kra de enka wo na head enti me pa jo oba ni mistake a wo ko mistake ekwan bi so no wo na yesen ka wo tene wo ba no nanka wakra wasa sere ama oba ni se oba na awurade wo de ne ma me ni sei na wa ye na emom fa che no o hwa ha wato saa azimizu medibi etu ofiri tete na ewiase awie ye nyina ne to ewiase awie ye nyina ene to na Judas no me hu sheda hu ne mfunso bio ono kwa no ni Yesu di agro no woni Yesu di agro no nim se Yesu kura betimi ayira na papa no nso no betimi ayira eno no wanko yira ma ensem we nyina yedesi nka wo ye ton wo nka yira na nka asem fa na asem nkwen Yesu Judas gisi kakakra no na wo hwe wo de so wa hwe se enka wo be yira ensenkyerene de enche na wo ye ensenkyerene na wo ahodi ni tumi sen ka de be ye den e de Nyankopon fa ne nkokọ tunti kan maka ne se ono na de no na wanyira idi agro kra so menya se won se nsu na mu na agrada ni dwedwe mu no minim se topic ni jina minya make kan se bi pa wo na kan se bia misuru fa kwa tempo no so agrada Nyankopon hey Judas wanye bone osoro kasai ena wo Yesu na so betimi aba bewu tie obi ansre no ena wono aso aba bewu tiasma me ka cho no me say satam osoro ka se hwana me soma no hwana me kwa mam na Yesu no apagya ne nsa
o pagya ne nsa no no so hia boafo se beba mu a ensese Judas boa no he necessary Judas boa Yesu ma ne botaye no de ba asase no so no eye adwuma enti Judas die na unim my way nana wadaroma my na okase enkobu Yesu ne frɛ ne sɛ wana se enkobu Yesu oh wahine bi no okase enko ye nkotwa Yesu mpre ne frɛ ne sɛ wahine Hilodi ho enyo na ka se wo horo ne nsa firi Yesu wo no ho no Pilato meboa ase a kyerɛ sɛ wo horo nsa sɛ ɛna wo horo nsa no se ye nkɔbu Yesu ti asɛm ni yo wo de ti ha sɛ yie wo se mahwehwɛ brantie yi ho me mahwehwɛ ni nsɛm ni nyina na nso me hu ba bia wo yɛ dɛn wodi fo na mfunsuo bia ni no ayɛ nkɔbɔ ne ma asa anyɛ dɛn saa tam na ɔmde hypocrisy nya atwom sɛm sa no anyɛ ne saa na anyɛ dɛn saa tam ɔmde firi Gabata court wɛde ne kɔ efrɛ Gabata court wa yɛkɔbu Gabata me da ase me metre sɛ wo se wahwehwɛ ne nsɛm ni nyina hu mfunsuo ba akokɔ ayɛ dɛn ɛwɔ no ho enye no ani sɛ me hu mfonso ba ku kra wɔ no nti munya no na wa horo won sa wo se munkɔbɔ ni mpre yenkɔbɔ ni mpre sa anyɛ dɛn enipa usu sa wɔnyɛ bɔne no yenkɔbɔ ni mpre sa anyɛ dɛn dia me kan wote ase enti Judas ne de wɔno na bua ma contract ne ba mu obi antumi emu aten yesi yenyi aten ma yemu aten ye de tumi yi na ada me pacho enya adam anka Yesu bɛba bewu senya adam ne kodi aduaba we ya bɔne ayeyire yɛn a bɔne adokro mo ansa mo ame ne ɔsɔfo pɔkwa brane na bɔne adokro yɛn wote ase senya adam a enka Yesu ba bewu yese yiribi ni jayo o sede ben ye kan yiribi ni wantia ye kan yiraba wote ase bɔne aba wiase ni nyina adam enkodi aduaba no na hwɛ ifto na akodi ye wahu ya wie ye enti se saa time na ni modi aduaba ni we Yesu Nyankopɔn kasa wote ase mo kan afi no no start ni Nyankopɔn eye exchange of words ene Nyankopɔn wo na ti kɔ ene Nyankopɔn wo na ti kɔ ne ye ne o enti egi ntomo de Nyankopɔn hyɛda bo bibia ma ye senya Adam ani bere a enya Adam ani bere a enka Yesu kran ko ha no ho ma ko ne papa no te soro honom na nka wo mo ye wo niema so niema cho enti wiase bone ni nyina agina Adam so Adam ani bere nti ena ma enipa bone adokro ye na Yesu ba Yesu oba bewu no na wo ba ye no ena obe me pacho Yesu na nyeni nuane Judas so ne na nam emse ne ma me nua ba no me ti kra me sheda nkwa osole me de mate no mo kika se ni ma me nua ba no so tia ena no wonim je Yesu su betimi ayeden ayenye skafia abi enti na wo susu se Yesu kwa du onko betimi ayera e honom no Yesu na ma Judas no magu ase o na nka Judas no wan sada nya bone o se nka Yesu yira yankasem no to atwa ready Yesu udisi no mi disi no Yesu Adam na memre say me kodi Judas e chi anya bre na mebre udisi no mi disi no me say ani bread ye ni pa na ni bread ye pa de na ya Adam okay because that time no na bone ni wiase ene Nyankopɔn bo bibia de man wo ba kama onu an kasa na ni bo wo ba na animu no woti ase wo say yes wo hwe wo ba na niema woti wo hwe ni mpokua gina so ne to ebowiem sesa bia lu pretai ne kolor no eda so no tumi se ni trinwi gunachi se we de wo bomi dompem na afi okodi sa aduaba na ye den aduaba no okodi ye den Nyankopɔn ma bibia bi wo se we di mfansa nka na se Adam etena ho na kwa nua aduaba na Yesu no nte ne soro enka bone be do kra ma waka so oba bewu adie nkwa ma Judas ne nso so akwa ye de oyeye no enti Adam na nani brade pa na me da se okay 0551 931
0551 931 na ye kai ye tiefo nyina se ya create post no bi wo YouTube and Facebook no enti o manfo enso envote wo mo de emfam free wo Sompa TV Ghana Facebook Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa 93.1 abogade for de no so Sompa TV YouTube no Sompa TV ye vote emfam free wo hwan pa ena nani brade e Judas anase eye Adam. Hello. Udin baby afrefre. Wacha me de Kwame Tigwa me kasafri akwa. Kwame yete o. Nanka Adam wanko dia no anka o ai usunka wonti asiu na dia ba ya dia ba mu na Adam kudi ya na. Wanko dia usunka wonti asi. Enti Judas na ye mistake kakraka pa. Judas na ye mistake kakraka pa. Judas one day one na one pa udi bi wa asiu eso. Okay, you say Judas na ye mistake pa. Hello. So the leading program papa. Mama fia papa swame bola no pe. Swame bola ni se ope. Ni omuna samwa senior legend. Okay. Extra nyame fa nen konfa me sa sunjie mu. Okay. And me koma a friend saying Judas. Yes, Judas ma ka we nku Yesu an ki e me wu nyi yina nkwa. Okay. Na ka ni fu so de. Oh my bona won so so de egu so wona bre na ebre. Eti wan na any brave for pa. Be tie for Judas. Judas on. Okay, odi for be din. Hello. Oboswe. Yey. Maju so panipa. When kuma Richmond, the small boy carpenter. Mamponten. Na mabedi atimata for Eastern region do ha. Ultimate won ka che. Me show Facebook ofozu. Okay. Ofozu we dem koma owusu bema. Okay. Tiawa. Hello. Hello, ofozu. Peter new. Answer for Moonlight. Le ko na Judas. O koma Judas wo hu. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Kingsley Asankigwa. O say Kingsley Asankigwa. Okay, Kingsley enti o. Boni ne de ye be ka se ni na wo Adam na ye boni papa. He says Judas de ye discuss something na share nta. Okay. Hello. Yeah, hello. Udin baby afrefre. Adam kasafi biani. Yeti o. Premi adimai. Okay. Adam koma Adam. O koma Adam wo hu. Okay. Hello. Okay. Hello. Yeah, good evening. Ma just open ipa. Yeah, me pass on me the joy me free Jirapa. Yeah, me pass on. Yeti open ipa. Me pass on Adam why? Adam wo. Me pass on. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Pacho ye from me edujanki. Yeti o. Me pacho Adam le di apropa Adam. Okay. Ni nyina ene se emuda ho enunti eya Adam a ye no Adam ene Judas. Efri se enchirechiremu no ko se hwan na ye ni brifo pa. Efri se Adam akodi aduaba na chi ena Judas so akodi sika chi. Enti hwan na ye ni brifo pa. Watima se enti ya ye ne sa mam commissioner said ye be ya election mu be kama. Hello. Me pacho yo. Udin baby afrefri. Me free kokome afwanse kokome. Okay. Na de me kan fa woni se. Ngo ka se papa ne boni hu nim jedua. Nti sa papa ne boni hu nim jedua no. Obi an fidi. Mi yen no ka Adam ho asemu. Adam boni o ye no. Sa dia ne nyina yen so ye. Papa ne boni hu nim jedua no. Enti omo mi enu wan na ye ni brefo pa. Enti ni de mu se Judas na ye ni brefo. Okay. Tia. Hello. Udin baby afrefre. Bacha me kasa free bokrum.
Yetio, Penny Powding. Mpacho frame na nayo. Me pacho Adam ne di bone pa. Okay. Hello. Hello. Omuna Samoa. Hello. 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 Hello, Udi baby afrefre. But if someone I can see that by his side. Yetio Panipa. But Adam let me break for pa. Okay. Damn. Hello. Why? Adam. For Corona by Ebelanu. Adam Wahu. Adam is body for powerful soup. Hello. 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 Udi baby afrefre ya na mo lower volume of your set no ebeboa ye why? Your friend na nasa for kantanka mamponi this year. Okay. I Adam because Adam. Hello. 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 Bacho minya so ana. Udi baby afrefre. Me free at Sunsidum Pase. Yentie o Udi. Kwame George. Okay. Bacho minya so ana. Udi baby afrefre. Oh, yenye frame. Ya besra ya tiefo nyina se wo bekasa volume of your set no say radio na TV no low no yeni nkomo phone so wadawroma mo ye ne say beboa yen. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Friend now Professor of Africa Kobe. Okay. So Adam yintia na libra de ne se emra won ba dada no ka se wodi aduaba Adam no. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Because I come die so Adam. No, okay. Enu ti amoma ne ye tia wa ma ye Adam e Judas ya. If we say panel members din chirimu no di kan ba na mo follow ye. Ye be sere mo a. Hello. Udi baby afrefre. Baby any phone. Okay. Adam ne saso ne mudia na ye no ho adwuma wa moye kra. Adam on saso ne mu abe ne ho adwuma ya zemo. Hello. Good evening. Maje so pani pa baby afrefre udi. No, okay, yeti o. Hello. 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 Udi baby afrefre. Judas. Judas one. Okay. Hello. Judas yo. Adam. Adam. Adam on one year kra. No, okay. Hello. I contribute to the program. Hello. Baby afrefre udi. Me free Bruso. Ayeti o. Yeah, Adams. Hey, mona nana mu ye ni seye. Ya semu. Hello. Yeti o mu. Aga se ye dipo wa yesi o mu na kai ko to bu funu gwa be hwe o mu. No, okay. Ya fa ofre no enyina ensia na ye ne Dankaba complex enko ne enko twetwe enko memra Dank ene MCA Madaroma Dank ye ne no enko ne enko twetwe enkomo free na so ye emra nyoma pinu a na Dank oyo no de sayade yenko Dank ho na yenko twetwe enkomo emra gobo ye ne Dank Herbal complex entwetwe enkomo every say Dank for na ede abibidru sayade na oteso emfa so kama pa
efiri sɛ the dank ababa ye ewo Ghana ene asantememu ano 7 preduasa ɛho asɛm ka no amanfo edi adanse papa Dr. Pani efiri dank plus ababet kan yensa ewa sempeni so na oba beda enyoma dank aye ene obibia da wo yade na opɛ ayaresa no Dr. Pani ewa ha pani pa memo akwa aba nimpom te say oh nyankopon adome ho ye pa why nam ne ka say Dr. Daniel Intikwati ampa oni kura mamacho oni amamacho Dr. Wadawroma said the munro no ni dinu esitie no nwom de eda yetifri ni wura no na manfo a ebo dank eba complex abaso no ano odren na che se sabaso bodie no eba sade a na de mo aye de 7 preduasa esefata se mubomudini na mubomudin so amanfo so som efise yade no de mosa de na eye mu secret enwanwasa ade ye secret ne se dank apart from herba and I say bibidru aye no yes and you should be a holistic medicine obi oye holistic medicine e gidi se ye nipedua no nyankopon siesie se no abetimi ehili no ho nipedua na wo se no atimi sa no ho yare o hwe ye nipedua ya so you tumi abwana ebi asefu o mawre na obi ya obo na mawre na asefu biom ni nyina ye cells a nyankopon siesie se tinwi na wayi no onsa nya adwuma ma ne nsambre biu enu ntie nipedua ne yo organs bebre ni tissues we nipedua no mu a bribia se ho tochema na eno asa ye ne ho adwuma na rejuvenate se de broni be ka no na ase aye fofo to renew na renew no ho enti se wo yare na so oba obi a use holistic medicine a na trim popa ne so person hwe baby kwa yade ni free buy na oma woduro be ma onipedua na nkasa asa no ho yare na no na dank ye enti endo ni chemicals bi anim ye ma woduro be ma nipedua na nkasa timi healing no ho na ho ato enti basa obo se wonkonya side effect a ukonu mu nduro a chemicals wo ma de bebre wo no na ama ho ato kra enti yare ahodo bebre ba ya so ye honom no essence use holistic approach e de hwe ni ntino ye hwe the root cause of yare no na ya tackle ho ne yi sa root cause na free ho ye root cause na free ho a ho ato wa wi na ho de aba enti we met ma ba dank no aka kire yen se me ne me yiri hie mu a ma ye mere wo mpem onu yiri hie mu a ye mere wo mpem fa obo se dank bet ma ma wo nru a ebegina diagnose na ya yeso ya sheda de wo wu afidiem ama fidie na kire ya de property am a ye mere wo mpem no ni hu ade kwa ma ye mere wo mpem na obehwe na eduru e de be ma wo no kra na be ma no ho odin wo mpem nim na so eduru be ma na ho aba be ye din wo mpem esan say yehu baby are any free bar and yama wodru a ebetume to ase eno ene secret na chese dank for de nyese bi obi beka na asem asem tipa me no ana osije duro ko nemmomu no wo hwe se obehu the root cause no na de duro na kan no na chese yare na tu nyesa oh kama mo duro bako amafo boni din papa na ya no ansa na meba so no ada na mundo no nyina mo de dank na hye ni musa de ntia dank ni hye ndo ni nyina ni mu ne se dank na eyin din ana enenkofo bebra ye ndro ni bia esan ye dwuma die nto be se dro bebra na dank so so was the heba fo bebra ye dro ni bia obebodi no de dank so esan se wan hwe ya ombe ma edin no kwa dank ne free ye honom enu nti na ma dank ye drobia de dank ne shase asa ne droni dinaba ntu to drona no se e dank for your product ana won sa aka no eno ne be ma mo drona danson good sanity okay dank for mo ba ye no se o hwe Facebook no na uko YouTube na ko ba Sompa TV no a dokota wanda uruma abasobode mo gibi pa o de na ya na ema mo gi abasobode no sa meda se pa sa abasobode da screen isu ye abasobode a eye West Africa Alternative Medical Awards omo ye na dank the best arthritis treatment center of the year they say ba arthritis sasabro yare pa wo san dank wa watu ho agu wo so do ni kire dank ana wo hwa basbody we say nso a eno so ye Semba Awards eye Heba Excellence Awards eno so ye je wo Kumasi Golden Tulip abasbody de se kase ka yaji bebre na de ma yaji abasbody ne se won se obi a wo ye adwuma onwuma pa na ton adwuma dank ye no na ton ye ntu bon se abasbody ni bi wo kra me ka ye duro ba ko ja abasbody bi dank extract
say do ni enye ho advert bla ya jabas but ni enye ho advert kra the bla yen saka nomination say do na jabas but ni e kra enwa say how no mo so wo call market no say dem krofo si kan duro no ho asem no and we were very surprised as I say na ye duro ba ko na afi ne dia ba yenye advert by the call market na nkrofo age na mo ton nanso etumi je award and the say ye nuru no ankasa no no a eno a na be kire wo say eduro na wo no no nye eduro bi keke eduro a ya hyeda hwe ye nature say the city any air research na dia ye eduro ntu no mo ya na ye adwuma aha na ma wo ho so eto okay doctor o hwe ewiase yade ni aduane ayedia koku ha adwene pa no kre koku ye yade bi ha adwen papa eti dank fito ke heba mr no no so age award ni bia na because ne sa koku yade no me da se dank fito ke heba mr no the juma edi pa koku na so koku die ye wo bibu ye ntokwan no ho a ye frɛ no entini se obi ta koto squat mo a na ma ntini mu abiebi na ma benya sa koku yare no yedru efe ne dan fight to Kenya nominations be nyanje award na so dwuma edie no nkofo timi Clafri Canada say senya sa fight to Kenya si aye edwuma aye no enwanwa into bia okoko sese edru ohwehwe aye edru efe ne dan fight to Kenya eno onum so akoko no na oze koko no bebru ha onum a ebe kan kawa sana won say eye adwuma fight to Kenya sa enkan enye ohweba koko no bo say ebe hye koko no ama ho ato eno ni na adwuma dan fight to Kenya okay sesi ano se mehwe mo akrata no so a yade bi ti se osa amanfo se ano duro ni ho dank modern born and ben am bofa ho yaje the best osa treatment center 2018 ewo Ghana ha best osa treatment center inti yare efe no osa ya yimkuru ya san de do bia be fe ne dank gastro care ukwa e bash of pharmaceutical bia obenya bi de ne osa no aye kese a wonya bia fe ne bleeding osa no ye wondro mienu a ye fe no yenkonja ho dank vita ana dank gastro care ukwa pharmaceutical shop na e bash shop bia wo so pe dank vita and dank gastro care unumu a ebeyi osa ne fi wo kra ma ho ato ebom ana different vita ana gastro ba ko to atobom wo osa na aye chronic pa dia to ni mienu bom na to ni mienu bom a ebeyi osa ne fi wo ma ho ato kra ya dia hudo pi na na dank esa dia pa na ma specialize a sexually transmitted disease enemu yare enemu yare no your syphilis, your gonorrhea, your chlamydia, your hepatitis, your herpes, your warts. Na sa yare ne die se bia yewa emfa woni nkyere bebia fo ni kyere dank eba complex enen pese me ka syphilis ho asem kakra bi ema etiefo hu se de yare ne sitie bebrete syphilis a no ma yo ma gye syphilis nti se gonorrhea syphilis yare ba ko a ehu pa emo o mo de syphilis yare ne ba ne from treponema pallidum ye ka treponema pallidum o mo de syphilis yare no bibu wo so a na oni obi di enemu kita ho a na aba no so sa syphilis to be metime nya through oral sex se bia be me fa ode na no e fa oba ho ana se o fa no ne to ana o fa no na nemu betimi di ama no ana se yo bibie e obi syphilis ni obi fa na chankle sa chankle no ayete se eyam na abeto obe ma ho ana abeto wo ba no wa nemu ana ebetimi ato obi sirim sa chanka no bo se you obi a enye hene eno so enye eno na ba TV no so no on say dey sit down no enye hene no so enye ya na ebeto sa afide de ba ne se obo se ewo mu ane no akọ wa no modu kura no abetimi akọ na ekowi a na asen ba okwan foforo so e ba kwan foforo so ndie nsa ne be gu ni pedua no ne betime gu nsem betime gu to ho achi e ba sa ye so nye be fe ne secondary syphilis e bi na ato obi nsa ho e wo afidie no mu wonya secondary syphilis na e beto ho sa afi secondary syphilis na chi no wuti betime ayo ya wo betime oni betime ayo kusukusu syphilis betime am oni efra e betime abobo nkase mu ntokuru amonye bi fe no osteoporosis e betime ama unipa kono wo ho anaise wonsa ba ko na sensene on say o stroke ye we fa o half ba obi a syphilis be no betimi afa e bia wo nan kwa na nan ni ntimi move so na o su ni ntimi move e betimi ebubu ma wo ntimi nya wo hwe e yare ba ko nso a e koso miscarriage e wo mamu se bia oba bi enyinsen na wapo nyinsen no empempi no be hwe na ye syphilis are na e yesa syphilis betimi ma obi aso asi
na so no kasa ontini yi enso na syphilis na ekọ so sante dru sa stage na ehu pa na so the sa stage ameka wase mi nyina no so obi yare na so ohun se na so nsi na ni sei ana na chinkasem ye ne ya ne kotodwe ye ne ya on tamfa na adwene mu sa syphilis na ye no obeka se beyi obeka se beyi ana obu okọ de be sha de fufuo bi na adwene ma so nemu yare betima aye ne sa interpercent kofo hu sa syphilis yare no ekọ so imubuye ekoso paralysis wo fie mu ankofo ibrahim no so mu nya stroke nanso enye no ekoso enifra obi kro obo safe asase ese na adwene nti wo hu se wo ne oba esiada bra wa mo ho ban ana be ma so onum se oba so onum so de be ma esia bra wa mo ho ban no ye de akonya ne mu obi a se ochena ekosi ukua da ye nimu ye free health screening for sexually transmitted infection bra wo ba for partner ka ho ne bra na mo me check mu ni pedum se mo nya syphilis are ni bi o mu ni pedum am so ba na wanya bia ye woduru ebetumi de tu ase bebre wa adwene se so wo syphilis na no mo duru ase ntimi ntu na so dank e free tu syphilis ase nyene wo ba ebetu ase ama mo ho ato enti na ma mudin na du akiri no sa na etumi edisen anase bosome sen anase sen na duru no ka nipa kura ase etimi tu o syphilis obi ba ye ho abu within 3 days na eko obi dey within 1 week na eko depending on stage you do no because syphilis your primary stage your secondary your latent and your tertiary na nhwemu che say syphilis ne sell unipadua na untimi reverse damage na akoso no na so ba danke bala damage na akoso bebre ho etimi reverse no nti say de na pre say bubu ogu so aye oden ano e ma na ha de bra ye nye check up ne hwe ye hu de ha wa ye bit ma boa ma won so won atimi ato okay yaka koko hu asem ena yaka osa hu asem ena se ba enam san yade kura de danke kura de ne me ma ho efrise eno kura de motenete yade be ne biare be na aka mutumi etenete ana mutu ase yade be se stroke obi a stroke aye no ba yitimi bua no ma no sore e ma wonante kama ye bibia yade be se hepatitis B ayo obi a yitimi tu dank de ma ye gi din pa hepatitis B se ayo no wabane ama odua ma se etu awo ho na ye diamond so ahwe obi a wonya halitosis se bi okasa na pampan wo nanum tinkofo ntimi me no yare ba ko so aye ade pa o fere so fere nipa ntimi nko nipim fere radio obi a waye kese abroso doctor no na atoketrema no so no syphilis no chankle na atoketrema no so no kensa we so na gu obi achi basa ma na chi nyina ye eyino ni nyina free syphilis na yesa ni sa chankle we beto ho a wanhwe ya wuhunu emema ibro to mu pubic area bebi enwifu ho no ebetima ba beto wuhunu se wanya syphilis nanso na eno na da ho no ho na no akọ obu won so a ensa ne kura ma o obu ansa ye kan wasem ne mani ni pedos no syphilis ne bi enye ni pe nyina na nya symptoms a ye kan wasem no enti wo kasa wo twen enya symptoms a ebe too late enti ne say wow you sexually active wo ne oba hiada na ne be ma hiada wa wale o nwale yo wo de bra ne ye check ni pedua free screening kure koso sa ye check ma ne hwade doctor emire bi me ba mo aso ye na enne na meka sa asemu Sompa 93.1 na enipa miense bi de aponche baba be chawo sa na satam no na mabobi se mfu fita se nti wonkai na wonya kase nso se sa de ben ne ba ya mo de aponche ne be chawo o mo se papa bi ne yefunu ahye ne nase apagya wakoba bia mpa bo mo maka che ne se abefu acheche na bodue mo mdi ni bedi bronya safe no je so obewu ye check up ne hu se o liver cirrhosis liver cirrhosis so hepatitis B na ko so sa ani ese betimi ahwe no mu nyi ni se betimi ahwe no okay na so nyakopon adom ti ahwe sa papa na manne no waye kama ne busuafo no hu sa no no se ne se nkomode aponche beka akoda osofo ase de on be ba dank e ba complex aba be da ya ase ese adwuma pa ye ni nti okay te sabe papa no da so etiase o da so tiase odi ni pa ba ofri sampa no ha o odi ni pa ba no obi yare no direct se ne kodank obi yare no ka chese kodank esa so no hu se anka wawu awie nanso ne eni da so aba okay
enti yane dank ena twetwe nkomo we eya dansedie trodo Dr. Mesro se free sabre ye ko ye nkomo twetwe mu no ne ye boda wuro se amanfo ma dank no sa papa ne se ya na dru ba bia kuma se for Ghana for no won pese waka ne se ni pese hu nipa kro da ko ye fa papa ne mra na ye hu senkyere ne dank for etumi ye banipa enti no dank brebe na mo ye adwuma ye adwuma adwada kosi memenda adwada kosi fiada no pa no watwe kosi enwumre nonum ye wo ho memenda so no pa no watwe kosi ewia no miensa ye wo ho kosi ada nko ana ye de ahome mo chira kwai ye wo pechi no metu Ghana ha bebia wo bia dank ni bebia ye nim se nkofo binim de yendro ye adwuma wo clinic ahodo bi mo nti obi wo ko ho anu afre nsema kom clinic eduro se ne de ma me ye srese dank de aso ye de kumase nko ana ye wo pechi no metu wo ba wo su besu o trade junction wo si trade junction pe wo so pe taxi ana plagi akọ dank eba wo benye bi odo beba be si aso ye oboko ne ato yembo ase ahwe ama wife kama wo problem no ba na ye sexually transmitted infection no onko amema fa partner kan ho ne bra o partners ni sexual reform nyina kan ho ne bra ye obibi efe no reinfection wan hwe ya wo ya hwe wa ma ho ato no be sa ko partner foforo no asade aye obi o nti fa ne bra ne nto yembo ase hwe bibia ebe fa and doctor say onya akrokra no say wo bro more than 2 ode ba ko ba echi no kromfa no nko kan na ode wo mu aba ba ko ebeboa na ase atimi atu so ka so ode wo mu bomu aba wan hwe ya ebepagya wa ya ba ko mo sa akwanya no doctor watima say enti no ode ba ko ba emfa ho nko kan obi a echina no ahwa say the 4th day no watimi awie no watimi atu ase matiase pa doctor watima say ye mo sa akwanya ne ye fa ye ma no ntudwa matiase ye numbers no 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 your numbers are no na dank for na ye ne wo mu atwetwe nkomo no eno nti obi bia ekira dank okay dank na ye ne wo mu ekotwetwe nkomo no enuro pinu a na dank ewo na wodi edi juma proke no wo bi a wode ema sisi yade no ekọ sa na Actima X eno ye intridi madedia stroke enso romanticism no sasabro no oditu ase phytocare eno so eye constipation wo yemotrim no koko no eno de phytocare etu na vino no enso ehwe na ne wo yemotim so ani koko no a wode ebetu ase na wode amount dank herbal tonic yenhwe ne ebetumi anom bi ne atumi atibi edi pachi number 2 na wowo na wotu jade no ase dank na yekotie no enkomo no yekọ computer so adwendie bra na yemfa entoa so yetisi mu a ba ye na yekro no for me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo Abeba matia kaniso oni baba mutrem odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu
wuduru Trade Junction wo pe wo so wo ko dank e ba complex bi nya taxi na plagi a e do be ko wo mu ofide mo waso e be check ni pegua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na wo manya nduru so a o betimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de o mate de tekura wo no bo mo de aso be free telephone number si e 0266 593330 and 0244017556 and you say omo ye free health screening o kwa o be check the pedo nyina ma kwa o use ke bia tutu mekane for the chile dank ahontofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu sciatica expert Ujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit na ne namfo no abesra no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bita and efri Italy alcohol nim spices fruits and herbs and wade aye be modin konkonsa aperitivo bita ebi ni otom se wata ha ya ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bita menum na menye bi ato wahe supermarkets ana drinking bars dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumasi so a 0553-947-447 ana 0543-385-271 aperitivo bitter FDAG edweden krato ya tum okay Yamashafo ni atiefo nyina akwa babiem eba Sompa TV Sompa 93.1 apotwe no awieye no sade mpanifo ataka no sini awieye na yehu chele wedi chele yehu ba bi ekotoye na Judas ene Adam hwan na ekwa bi so no woye nibrefo amanfo avutu no mo kyerem se ye na Adam wanya de ye na Adam eno ti Adam wa nya de no Adam enya 14 ni nyina kyerese wa anya de amanfo kyerese Adam ye nibrefo papa Judas so eso enya num na kyerese kwa bi so no ba bia akra no a amanfo e support Judas kakra kwa bi so kyerese Adam de wa anya de kra apotwen no na wieye eno no sini wieye yakọ akwa hu chali wate na ene asemo ye de to ya proso no eche paw ano dene ye ayasam mi hu bema wo twa da pase da eye dai na we ekoba ye asem we epie free enkawe na sofu pani bia wono na ye kofa bai ema divine giga ministry eno e wa twuma nwa bia jamansinim ho ye enkawe na making na sofu ne yire ene nana ya na diaba na koba ye ni nyina ene se nana ya ne sofu yatna na so awo ema yafunu entumi mpai ema sofu ento bedin na entetia yatetia na entiteya enenkyeremu a sabre edaya proso kyerese na ya enkani bi no na nempna ene konfuo bi na sa konfuo no ena ya fa no kum saba wono so ewon kawe ho kum saba wono so ewon kawe ho na enkyeremu no kyerese na enkane no na ya empra no etina na ya hwe ye obeware sofo no a yafuru no
entume pai ema koda ntom no na wosusu se sofo no na hoden no ewo fam sofo no ne nkwamwa no anya adwuma enu ti no gentia dada ne so nya so na wokọ ye sofo yi edeka no na kim nana ya konfo no edeka nana ya enanyimi na kire se sofo nana ya kwaware no wono de ne kwamwa na no wo fam eti konfo no ye ne prada da no wo twafa ho wokotia no a konfo na anyim nana ya abroho sem asinkawe na semwe no sempanifu anhwe sikantwa bebem etuo betumi ato won kawe asemwe eya asemwa asempani pa beto ya apno so no na yentie sofo no atemdidie bi pa wodi didi nana ya enya asem ketwa kra na yebofotene ewon kawe yebefre no ahoma no so na odi mu nkyiremu kakra de abre yetiefo ano de papa wodi enkotie sofo no divine gaga ministry sofo panipa ono ena sabre yeko ne yakwa no todo no afre no eja power ono ewo nkawe rabbi buama sofo no rabbi buama yeko ne ekotie no siniba apetesiniba oba ne ho apetesi apetesiniba koshiniba pesau sansaniba oba ya fa usunan so apoa otwayamba na bia wo me say wo tina 3 ya wo tingaria ha no na tia wo beda binu ho wonu kan say etri fa wo ni yachi oba wo na wontimi anhye sedasa wontimi na wontimi ka oba ho wo fi se kankane ho apoa oba wo me na wo da jita no me wiye ko dare utimi yoba oba yentimi ne wonnani wase kankan wate ohu chene onna ho proye aya shamini me ba jo shamini ska fanante na ya wuru so yoba abuwa ta oba mun shamu te saw kana ma ya mo ba o ma me enya dro na kwache no o ma me adro na che no okoda na ewia abaifo asefo mutie na adane ayarefo ogu wono wona ma ye hu wo nya akono gu ha entafo asefo ye ntafo na bedi mu a wotu ani papa be na famu enkana mama enchabo asefo wo hu apitia sin emuwa ma wasi achimo ho wotu edi abra papa be na baboye entafo na dimu se nya ntani na bedi mu amo na dimu abuwa obana akuru ebusa kwa afa so wo no kapinta ne obabo da so na ba chi wo di ho yoba who free so ojan ho okay aya sofo a ye friend no rabbi buama dodo no afra no ajapawa a wo ye kofa by my divine gaga ministry atwenwa wa bia jamansin nim enkawe na meken sofo ene didi atemsa no abrewati asabo tofo na tem didi ni bi mu ate bo sofo na tem didi ni ba akokan siniba apetesiniba oba ne ho apetesiniba koshiniba pesau sansaniba oba ya fa usunan so apoa otwayamba na bia wo me say wo tina 3 ya wo tingaria ha no na tia wo beda binu ho wonu kan say etri fa wo ni yachi oba wo na wontimi anhye sedasa wontimi na wontimi ka oba ho wo fi se kankane ho abuwa oba wo me na wo da jita no me wiye ko dare wontimi yoba oba yentimi ne wonnani wase kankan wate ohu chene onna ho proye aya shamini me ba jo shamini ska fanante na ya wuru so yoba abuwa ta oba mun shamu te saw kana ma ya mo ba o ma me enya dro na kwache no o ma me adro na che no okoda na ewia abaifo asefo mutie na ada na ayarefo ogu wono wona ma ya hu wo nya akono gu ha entafo asefo ye ntafo na bedi mu a wotu ani papa be na famu enkana mama
nchaboasefoɔ mo ho apitiasie ɛmmoama wase akye mo ho wote wadi abrapapa bɛn na ɛbɛbɔɔyɛ ɛntafoɔ na di mu sɛ nyɛ ntani na bɛdi mu a mo na di mu aboa ɔba no akɔre abusakɔ a ɛfa so wo no kapenta ne ɔbɛbɔ daa so na ɛbɛkyee wo dii hɔ wo firi sɛ odwan ho wobei sɔfo na di atam saa no sɔfo na di atam saa no na asɛm wei esi ɛwɔ nkareɛ na saa sɔfo a wodi ne yere atam yi wɔyɛ sɔfo pani a wɔda divine gaga ministry ano Rabbi Buama ɛne ne din na dodoɔ no afrɛ no agya power na asɛm nyinaa ne sɛ wɔware nana yɛyi ɛba ntimi ntɔ yɛfunu nim ɛno ti ɛba ntimi ntom di a ɛkwan bi so no bɛrima so na ɛwoɔ na nea na firi hwan na asɛm ne nyinaa ne sɛ nana yɛyi wafrɛ de kɔnfoɔ yi ɛpɛn ɛne wɔkɔhu kɔnfoɔ no ɛneɛ nkɔmmɔ kɔɔ soɔ no kɔnfoɔ no de kaa no a na ɛba tɔ nana yɛayam nana yɛanyam ɛno ɛna akɔfa asɛm wei aba yi o ti saa bere yɛ me no kasa deɛ kɔnfoɔ no ɛne nana yɛ anyam atamdidie no aseni na atamdidie baako san wɔ hɔ yɛntie nana yɛ ɛne ne kunu agya power dodoɔ no afrɛ no Rabbi Buama sɔfo pani no yɛnkonkotie ọba fún ti sẹ́wọ̀ ọba yẹ dùn ká kwan mu. Pàṣẹ pẹ̀lú ọ̀ṣẹ́ òṣèpọ̀ ọ̀yọ̀wọ̀ ní ìjayà àbíyá wò. tìmítìmí mẹ́ta wà tó ẹ̀ṣọ́. òṣèpọ̀ kọ́ mẹ́ta wà tó. yẹ dùn súnmọ́ ẹ̀sọ́ òwò fi ọ̀nàhùn ẹ̀yà akọ̀nà kíra máa bá. aṣọ kíra máa yẹ mọ̀ bá. mẹ́ta wà aṣọ. wúni ìṣàtìwọ́ àtọ̀fọ́ àtẹ̀fọ́ ẹ̀ṣọ́ ẹ̀dùn kò pàṣẹ ọba sílẹ̀ wọnú kan. bẹ́sẹ̀ sẹ́ wọ́n fà bẹ ọba ní ní dànyẹ́ yìí mà àtúnyà mi kò ẹ̀kú ẹ̀kú sọ́jà àmì wọ́n àmì ní wọ́n bí tó wọ́n náà sí ṣé wọ́n fà wọ́n bá wọ́n kúlọ̀ wọ́n bá wọ́n ní ọba ní ọ̀bí ẹni mà wọ́n ti láti wọ́n ẹ̀kú ẹ̀fọ́ bí wọ́n fà wọ́n wíyà wọ́n ti sẹ́ wọ́n jà ní ẹ̀ asɛm asi wei afiri nkareɛ asɛm kɛseɛ paa afiri nkareɛ sɔfo pani ɛnɛ didi atam saa no na yɛne ɛbɔfo tene ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ yɛne ɛbɔfo tene ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra yɛne odende ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɔno ɛna sɛbempraduasa yafa no sɛ wɔmfefiri nsɛm nim na wodosodoso na deɛ a ama temdidie akɔso no odende enso emfa ɛho ama ne bɔ emfa emre yɛ ɛno ti sabre no yɛkɔ ne yɛkɔba ne no odende ɛbɛtwetwe nkɔmɔ ansa na panel members abem no yɛ ne 21st clinic ɛnkɔ ne nkɔdi hyiamu ne nyinaa ne sɛ aboa ntatea na maba so ne betwa nso a adwumako yɛ dawroma ɛna waso asɛmpe ni paasene ama yɛtumi di dwumadie enso ɛbrɛw 21st clinic sciatica expert na 21st clinic ɛba yɛ no na amanfo ofisa to sciatica na ɛyɛ duro bi ɛyɛ no mu dabi sciatica na nkasa ne yadeɛ no eso sisi afasire mu na akɔkɔba kosi unase obɛka so atia duro so wanhwɛ yɛ obɛka so obi ato adu sciatica yadeɛ no na sciatica no wanhwɛ yɛ bɛka wato dem wanhwɛ yɛ adeɛ sciatica bɛyɛ no okoto bo so aka hɔ sciatica no ɛyɛ ntrim yadeɛ 21st clinic to ene tumi to sciatica yadeɛ no ase na wɔde ma omanfo 21st clinic ba oman ganem amanfo dodo no yare sciatica na waka dam nyina no wama wasɔre everyone kete so umpewe na apɛdeɛ he yadeɛ bia da 21st clinic etimi sa ɛno ti yɛnkɔ 21st clinic na yɛnkɔ tu yadeɛ ase na laboratory ne scan infidi ahodo pino a ɛna 21st clinic wɔde wo ɛbɛfa mu na 15 branches ɛna wɔwɔ man ganem kumase alpha radio nkyɛmu hɔ a ɛna wɔwɔ ɛna council quarters Court Junction obuase enso oho Accra Dometema kaso atakwa takwa di kofo duan kokko sunyani brekum wanchi tachiman kransa goso debisu dwaboso 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 ye konya kope kebu papa
cable papa ye betumi edi adwuma na saa cable we ene betumi ami atwe nkanea na akoso bon kanea no aso gon so a ebemma efie ho nyina aye shen na entumi enhye ofie eye signal cable ena amanfo agye atum na jo apa adawroma ena signal cable wakofa fritema na wode aba santemam abedum asante abedum kumase ene jo apa wode signal cable na ba sa signal cable we no Ghana Standard Board agye atum na Energy Commission so agye atum se wasi so paper se enka hu behia so obibia enkopa signal cable na wofa eni ni juma na cable we eye kopa nko a eno ena de wo ya wufia electricity bill no beba no na so ate efiri se wo ya no eye papa jenkoto signal cable na yefa eni ejuma na wokọ Japan house oni MTN ena dihwe ni mu RCC taxi rank de nyame eno so ubenya jo apawu ebo ho no to signal cable so bi na watumi de aboya wufie eno ti electrician fo nyina da mekanfo signal cable di amawo efie wurafo nyina no yenkoto signal cable na yefa eni yejuma 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 na yekoto signal cable na yefa eni ejuma yekotu yekokwase 3A Herbal Center 3A cocoa capsules cocoa master ena yekoto ne de etu kokwase cocoa no amwo ni so ye wisi o posa wani ye usisi no eyo ya maman ejrem eye cocoa ena yesa oyamotim eye cocoa yenko ne yekoto 3A cocoa capsules cocoa master ne fa tu yade na se ba bi eto no tu no ewo manka na biada ubenya bi ato colina kebada ne eba Mr. Hebani Apidank 0546 107 107 0546 107 107 na ye to adwumadie ni so a ye call computer dwadie mra na fe ye to adwumadie ni so na enwoma enko kai kama pa Eya nukre empanyufo aka to ho say se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eya oko ampa efri se Sara bekọ adwuma pon abesene akọ school no ria wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem edekire na Sara meka na semyi eyo ba brefo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sa hwe na busua ya wo Sara to amenem ama na bre na Salim die ya wona to sie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sara ehye wo university na so omani hia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena na so Sara bema Salim etia hwene domu no enhu se Salim kraka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so free Easter bosome no ne juada edikan Tara 1 TV truth and accuracy Medinde Isaac mekasafe tradem patasie Isaac day Isaac komane Yanko Echo mi pe beat na Ajo nyewe na mpe ba kuna Obama obisesia Say we are 5G Drink papa Yanko Okay It's about 60 vitamin Yeah I get 5G and one of my number in Tiano Diama Vastonja Mentekra 5G and one of Yanama into the piano and a menno Uchichabi the pizza very appetizing 5G to help you. Yes, twaso I am from home. Meji wama twaso 5G drink papa One TB no say what say okay yanko What the pastor now
Ana minya 5G breaking ya no night tani mediji me come to the kikebi hotel kikebi me say all right kika jaya protection no me kono 5G to help you Bema was within the say Isaac komane da be na wo ye rap ya we wa say be frɛ ato che acho na minyam oh fa che why ene wanyem na rap na de pa me de waka wo mfie say what 13 years we rapper we rapper tuwe wa shada atwra na say wo tu afru trim ma chengu me trim Matias enti no ochina gina wona me fa o number no chama be mu hana akra no obe rapper mpa o si jai apetition no na enu 5G na yesa na okan ai apetition de nyo obi ade antu ka so obi nya obi antu fa nkokor why ade pa fa number no ya do be kan a competition no me sure so betimi ayi omna samwa atofo mana sofo 5G enti wa abege ochina okay asem empanipa nipa enepen ho asem na asem a asi won kawe no medical ka chetiefo nyina se nya na ka minim sofo na no yasa da said asem na si ko ya ne ebofo tene odende egina homa ne so wono ena nani kotu awisu ya ne so ne santemo asem no esi ye no wono ene di akire ogina homa ne so ye no entwetwe nkomo odende memoadwo emo akọ ababa asem penipa dwumadie so me ba twa mejo so penipa ne pom te sen nyame adom ekura mu wo fa penipa dia be na si seche jamasia ama atwene ana sofo giga ministry rabibu ama dodo no afa na japawa dia be na si a wo twa na yira da pasa Uni ameda se mamenda ajiefo nyina se na wona wo hwe so Facebook nyina mamenda wo nyina se na me fa wo bepie mu awa sentimental ase ne wasi aka no enkawe eno eye atwuma ngo bi agya south ha no se the den district capital ne akọ municipal na me pato break akra bi atwam na wo sofo a ye frɛ no rabibu ama dodo na asar na ne se agya power na papa yi wona da asafo a ye frɛ no divine gilga ministry a wo enkawe papa yi wono eneyere enetie oba no edi nana ya omatena emprijia makomako edubako nanso awo embam oba ni ba wade na se na oba be ma no so ba wade na se na oba nanso mu be hie mu no kama ya se awo na emamu biem e ba no sa no na se awade no mu ayi no ade ama oba no enti ne omu mi enu nyina obi anwo enti no e ba no sa no be ma no eyi fa ho ene oba ekotwe empena ema chese afi kwari awade no ebeye nyono edima eye oba no ne yire no eti ne yire no sebi woni nam saa ono so wo pa wo ni bia ro di kopie bo ewo enkawe awi oso ekuru a wo firi nkawe a wo tra to afia na wo kota ekuru mu konfo no so ne fe no na kum saba ya wo se wodi atiam frama ena ye nadwuma na oba no kɔ hɔ a ono so wo kopa wo no ɛhɔ ena konfo no so na allegedly no wono ede eye sebi bronya bronya honwe krakasa ene ofa ho ne eye oba no atwempena na mpena twe mu no wo bi ti koka kye sofo no e ma wa ani enumu ena audio ba bonten e ma yenya no tie se ene sei ene asie ti no enyina ye metie bi e ma audio ni bi kura bedi me hɔ a na oba no ene eye konfo no didi nkomo atwi se nkomo no mo na nkomo no nsem e wo mu na soso pa ya nsem na e wo mu no ebi te se se di samre ya menu mienu yenya hu ye nakedness ne de mintimi nya obiem ete de wuti de oye menu mi kurukura ntimi nya me saa ma chetem odi odum nya ho timi se konfo no nya mpranchwe no ko no san so dada oba no gini sika na wei na asem ye ba ya ene e chesem be ma no tiye no etwa no koma se chese de ha no kura e chese o ka se o mutimi nya biem no na nya sofu edi matwemanfo ekopie mu awo yo so ho na ne so bu akase bu nkase pete o kwa ufuoi ene ne nkrofue chese wo ma no so ne so nyina buka mo bia di bra enye kawe police ene ko ho a nkasa abre ye ka asemfoforo asem yi ba ye no mpanimfo ba mu a police fo ba mu ma chese wo mu guso wo mo so wo asem no na mprempre me no kase oba ne de no odi kan sasa ne ma akotena eye na busu afie ya wo mo hwe so mo so wo asem na asem de na asem ko na we na no me wo ho a na me te se so pono sade eye matwomafo asan so e de akọ no so abre wo mu guso a
wɔn ɛsɔ wo problem na ɛtumi sɛ asɛm no ɛwɔ mu ana ɛhyɛ sɔfo no a na kyɛ sɛ wɔn ne mu so na ɛsɛ deɛ ɛbɛsisi na obi nim deɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa no na ɛfrɛ bɛrima no sɛ bɛrima no so na ɛfrɛ ɔbaa no deɛ ɛbɛhu ana sɛ ɛneɛ audio asa aba abɔntene na bɛrima no wɔto ɔbaa no ho a ɔbaa no so buru no nnua ɛneɛ nsɛm a bɛrima no ɛfiri n'anum a ɔkekaeɛ no meka sɛ meka bi a ɛneɛ wanhwɛ a yɛbɛka sɛ meyɛ akwaraa bɔne ɛtumi ne woka sɛ mprempren deɛ mpanimfoɔ a abusuafoɔ no kyerɛ sɛ wɔn de kɔ ɛyɛ nanahema ɛyɛ asanteman mu ɔpemsoɔ yɛkɔ hɔ na wɔn de akɔ akɔgya ɛyɛ nanahema na wɔn ahwɛ sɛdeɛ wɔde asɛm no ɛbɛkɔ akɔ wie san sɛ ɛyɛ ɔbaa ɛna wato ne ho na nsɛm a ɔkan no deɛ wɔnhwɛ yi a sɛ sɛbi mpɛdeɛ sɛ siramufoɔ ɛka sɛ wɔn so sɔre a asɛm bɛsi because wɔto ɔbaa no ho ara ma ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛnyɛ ntafoɔ na ɛbɛdi na kafra ɛnyɛ ntafoɔ na ɛbɛwe no a hwan ɛna ɛbɛwe no maa kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa tumi ne wo kasa yi deɛ asɛm no ɛkɔ otumfoɔ hɔ. Okay, na ne yɛ tete sɛ nana yaa no na ne mpra ne kɔnfoɔ no dada ɛno nso emu nsɛm te sɛn. Me nua wobusa asɛm paa na mpanin sɛ ɔbɔ mu kyikyi so sɛ bɛka kyerɛ sɛ dɛnkyɛm awu a yɛni n'akyineɛ asɛm no audio ɛbɛdi me hɔ ɛberɛ bi wabrɛ na ɔbaa no ka kyerɛ kɔnfoɔ no sɛ ɔnyɛ ne kunu no gyimigyimi na ɔno mmom ntumi control ne kunu na abusua asase ɛna ɔde maa ne kunu no osii ɛyɛ n'asɔredan no wɔ so ɛma watete branches ahodoɔ a ɛnɛ deɛ bɛrima no ɛde n'ada ne pɔnkyen bag wɔbɛyɛ biara nsɔ bɛrima n'ani atete nko ara na ɔno wɔ n'amu eti menya asa audio no ɛma sɛbi mekɔka ho asɛm ɛma asɔfo yi ɛba me fie na nya asɛm ketewa koraa asɛm mi gu na wadeɛ ne ade enti no asɛm wɔ ɛkɔ bɛyɛ ayi a anaasɛ 2 years nie almost 2 years a wei nso so baa yɛ asɔfo no ɛde meboa maa me sɛ membɛhwɛ sɛ yɛasie deɛ na ne yere no ɛyɛ ampa sɛ biribi sei ɛna ɛkɔ so a menya audio no bi a asɛm no ɔmo gu sɛ ɔmo nso ɔbo a ɛno akyi a papa no asan hwenya asɛm no mu a ɛneɛ wato ɔbaa no ho basaa ama ɛno so aba abɔnten. Kɔba saa no gegafoɔ no de asɛm na ɔmo ka kyerɛ sɔfopani ɛfiri sɛ asɔroma no bɛtumi atunefo de asɛm na ɔmo ka. Me nua Ghana ha ne ɛwɔ no sɛbi obi ne hɔ yɛ kɔdivo ani yɛnyɛ Ghana ha yɛ ne ɛwɔ na wohwɛ asɔfo a wɔn aba nyame anim nokura ni menim sɛneɛ ɔmo baabi ɔmo wura sɛ nyankopɔn no hɔ na ɔmo kɔyɛ sɛ ɔmo fa ahen o sɔfo bɛtumi adi nsɛm hu na ɛkyɛn papa yi deɛ nso adeɛ bɛkye koraa na afei na ɛdɔm no ɛkɔ hɔ nom na dodoɔ no nso wobɛpie mu ɔhanom sɛ yɛ a wɔn kyerɛ sɛ ɛne ɛkɔmfoɔ no gyama wayɛ maame no duo nanso nyame anim nokura ni audio sɛ di kan ba dadaada yɛka ho asɛm no wohwɛ deɛ wia maame no ka wɔkyɛ sɛ bɛrima no tietie no nti akorɔkorɔ a kɔmfoɔ no de ma no no ɛna ama no aba no saa me nua nnɛ wokɔpie mu ɛwɔ asɔfoɔ binom afirigyi mu a wobɛkɔ no dɔkɔdɔkɔ nko a ɔnsisi mu nyinaa yɛ mmerɛ nanso wokɔbie kɔmfoɔ firigyi mu dodo agum anubine agu hɔ no ne nyinaa ka wo bi na atumi sɛ nsɛm wɔ nyinaa baa saa amanfoɔ sɛ nana yɛ akɔmfoɔ no anyem no ɛyɛ ampa wɔn sɛ nyɛ nsa deɛ sɛ pie a ɛne yɛbɛhu sɛ nipa no wɔnyem sɛ nyɛ mpie yɛ deɛ because ɛnyɛ nwanwa ɔmo hyɛ ase akyɛ ɛnyɛ nwanwa na wɔhwɛ de wi a ɔba no sisi huru ne kuru na wɔto no ho na magya wei na atumi sɛ ɛneɛ ayɛ kaa no sa atɛmdideɛ no baeɛ na nananom atena nkonnwa atɛmdideɛ no de atra hyeɛ deɛ na nananom ka fantastic me ne wo kasa yi deɛ straight to ɔpemsoɔ ɛhɔ ɛna ɛkɔ na asanteman na nahema ɔwɔ hene wɔno abɛtena asɛm no so na kyɛ sɛ ɛkwan a papa no ɛde ɔbaa no afɔ so no sɛ de ɔtidi n'atɛm no wɔbɛyi ano na ɔbaa no nso asanteman mu ha yɛ mmɔdua na ɔno nso frɛ nsuo bɛyɛ mmiɛnsa de bɔ ɔne kuru no dua no ɔno nso bɛyi ano sɛ ɔkasa ne animu no ɔsɛ maame no wawo baako sɔfo no so wawo baako nkɔdaa no ɔmanyinyi nanaa ɛbato ɔmanyinyini maame no deɛ no ɔkeka kɔ 18 to 19 years ɛna papa no so ne deɛ no saa ɔmo nyina ɔmanyinyini ɔmani afiri akra ɛti ɔmo ate atɛmdidi a akɔ soɔ no ɔmo nyina ate atɛmdidi a akɔ soɔ no maame no koraa deɛ mene ne ba adi nkɔmmɔ ɛma ɔkyerɛ sɛ ɛbaa saa no ɔno nso so afrɛ papa no so adi n'atɛm bi kyɛ sɛ nkɔraa no obi yɛ sɔpɔɔto n'awofoɔ wei sɔpɔɔto ne maame wei nso sɔpɔɔto ne papa kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na sɛdeɛ papa yi ɛso to ɔbaa no ho no woka sɛ wodi akyiri a wahwɛ ase ka atwɛ ne bɛba na sɔfo no so far no divine gaga no nipa wom paa nipa wom na nso nyame anim nokura ni sɛne asɛm no se toatoa so no wokɔ hɔ nom a dodoɔ no ɛna afiri mu papa yi wama amanfoɔ awoɔ paa sɛ ɛyɛ ne yɛ sɛ ɔsapɔ nsa no ho sɛ saa deɛ a wama amanfoɔ awoɔ nipa baako mmienu bi kyerɛ sɛ ɛnam papa no so ɛna ɔmu nya awoɔ nti initially asɛm no di kan bobɔ baeɛ a mete sɛ maame no ne kɔmfoɔ no adidi nkɔmmɔ sɛ ne kuru no ɛha ne nti ɛbɛyɛ anka agya wɔnyɛ ne gyimigyimi no ɔno ntimi control ne kuru no mede saa audio ne ba out no saa mmaa yɛ akorɔ no aba me fie bɛka kyerɛ me sɛ deɛ meyɛ no
wɔn mpɛ na papa no wɔn ana ɛboa wɔn a wɔn awoɔ ne ade me no kɛse saa awoɔ na wɔn ba me so nyina wɔn agya yɛ asɔre na kyɛ so ɔsafo nsa no otimi mantaafo nyinaa ɔmma biara fine nso so ne deɛ no na ɛmfa tesi akɔmfoɔ no na so yɛn so no matwofoɔ na sɛ hɔ tesi bosom nyina ɔma bubu na na sisi adeɛ kɔmfoɔ no ɔno nkasa kora no kurom kora wɔte no niyam hyehyɛ na dodoɔ na so kyerɛ sɛ afa no nyinaa wesi ɔsom nyame wesi ɔsom osuo ne ade na obiara nka spiritually nka mo fa yiem ne ade nanso ɛkama yɛ sɛ ɛm sɛ honam fam no deɛ obiara nyɛ obiara na honhom fam so yɛhwɛ deɛ bɛsie odende anwumere yɛbɛda ase ɛne nkyerɛ mu mesomɛda ase pii mne yɛnsɛm twuro ni odende ɛna sabre mote ne ka no nkyerɛ mu a ɔde afiri nkaweɛ ɛnso aba no aberewati a atemdidie no bɔbaako na pana members ne mmerɛm bɔbaako pana members ne mmerɛm sisi atemdidie no bɔbaako na nkanya amanfo because atemdidie na no ɔden atrahye papa atemdidie na atrahye siniba apɛtɛsiniba ɔbaa ne ho apɛtɛsiniba kohyiniba te sɛ sansaniba ɔbaa yɛfa wo sunan so aboa otwa yɛ mba na adeɛ wo me se wonti na wotiri yɛ wonti nkareɛ ha no na akyi ha wobɛda biri ho wɔnom kankan sɛ yi ɛntiri sɛ wonni akyi ọba wo na wontimi anhyɛ straight dancer wontimi nante wontimi ka ọba ho wo fi sɛ kankane ho aboa ọba wo me na wo da kita no me wie kodware wontimi yɛ ọba yɛntimi ne wo nanyi wase kankan wate wo kyene wonna ho proyɛ ɛyɛ ahyɛ mini mepakyɛ hyɛ ministers fanante na yɛwu sɛ ɔyɛ ọba aboa taa ɔbɛmu nsɛm te sɛ wo kana ma yɛ mo ba wo maame ɛnyɛ aduro na kɔkyee no wo maame aduro na kyee no ɔkɔdane wɔ wia abaifo asefoɔ mo fie na adane ayarefoɔ gu hɔ no wo nam ayɛ hu mo ho nya akɔ no gu ha ɛntafoɔ asefoɔ nyɛ ntafoɔ na bɛdi mu a wotuo nipa pɔpɔ bɛɛ na fa mo ɛnkana maama ɛntwaboa asefoɔ mo ho apitiasie ɛmowama wase akye mo ho wotu adi abrapapa bɛɛ na ɛbɛbɔɔyɛ ɛntafoɔ na di mu sɛ nyɛ ntani na bɛdi mu a mo na di mu aboa woba na akɔre abusakɔ a ɛfa so wo no kapinta ne ɔbɛbɔ daa so na ɛbɛkye wo di hɔ wofiri sɛ odwan ho okay ɛgyapa wa tem didie ɛno no ɛgyapa wa Rabi Buama na tem didie eno no ɛyɛ asɛm ɔmona samwa odi ɛsɔfo mizop sɔfo mizop paa ai sɔfo azɔzɔ ɛyɛ asɛm ɛfo so mmerɛ ne nti in fact me ho afɔ kakra miensa ofo so say de bia no e se ofa oba na se ofi se oba na nya better se opaja no e bia nse mekeka koi so ofi in fact wagu no wani mase e wo kwa nyon kwa na se bi wa fa oba sebe mpense ma okeken waka koduru ba bia sebe mejina fidie so apa enwanom oka word bi ka travel bi se nyantafo ne diu excuse me to say the oka na ma mekasa me pacho obi ayi nipa o krobe asante kotoko onpanyi yimu na sabi nyame nipa wo to oba ho sei oba nso okui sabi wo hu ne ho e na wokokofa no na anete na sabi mpredwasa ade anye ya wo keka ya anye sanka okwa sanka wo nyankopon no akoda rade me dance se busuye ni ba fie de to no kosua ene pam no but baby sofo na di atem na kodu no ofosuo me wafo be ma no nya yasa hwe asem we me de me support so ba no emfa ne nu fikisi no mon kama asem ni ntwa na obi ahu ne sinto hwe de ekoso no oba wo fa oba na enkoyi a masa wo sa de ne ko baby afa ne de kosi wo
ɛwɔ kwan bi so na mmom yɛnni wɔ baatam sa ada wo nko a sɛbe na se sɛm nyinaa mekura saa no ma mete bi akyɛ wo sɛ wɔbi sɛbe mpɛ no obi ada ɛnɛ 21st century a ɛnɛ ne bi aba yi na wonyame nipa ne kura de wo ka sɛ wonhyɛ mini da ɛso agyina pɔpɛt so a yɛka mini asɛm yɛsɛ yɛnkwan sɔfo na mehu sɛ broken heart na akye no but ne nsɛm na ɔkeka no ɔnka hu sɛ wo kontɔkɔ ka hu sɛ ɛdɛ yɛbɛdi asɛm asɛm na waka no asantema mu a meyɛbɔne ano asɛm wei no ano ɔden sɛ wotumi gyina wodi wɔ baatam saa adɛn wona wo no ɛdeɛ nkwa no ɔyɛ na ataataa na wɔtaataa yɛbɛserɛ kuroma matwɔ maafoɔ nso no binom yɛ a yɛsoma moma m kɔyɛ saa nɔma no yɛsɛ nyɛ soma bi a na ɛsɛ wo koo ababaawa no nyɛ sɔfo nyɛ ne ba no no o nyɛ ne hwee no eti deɛ ɔyɛ no atem didiɛ no wadi no wadi ama na tra so dodo adeɛ nkoa ofo so mera ho pɔ kwabena ofo so emo ya sɛ ono yire te pa na obeti se kwabla ne da emo ye o tinyi tu ana se kan a abedin senye sɛbi ɔba n'ase ne me nuanom esirifo no dom baa mu a nka ɛnhyɛ da nyɛ yi bia because ɔba no di bɛm na wu ɔdi na wu paa na deɛ meka ne sɛ sɔfo nso wankasa yi ɔnsan kɔ ne kotodwe anim kɔsrɛ bɔne fakyɛ paa ɔba a wɔde ɔbɛma awura n'ase na ɔsɛ hɔ kankan debi wadamagye wo ho dada mewura ho yie sɛ sɛbe sɛ mfunsuo bi kora ne bɛba na yɛ obi bɛba a ɔsɛ yɛkontro yɛ ho nka sɛ mmerɛ bi sɔfo bi a ɔbɔ deliverance a ɔduru akora bi so ɔde ne nsa to na pampam ɛne seconds na sɔfo no ko atwa akɔhyɛm ntini wura ne nipadua anim ɔsɛ sɔfo ho nte ada na ɔde wo sɛ ɛtom so no abɔ mpaeɛ ama me nipadɔm nim ibɔ so ndi a ɛbɛyɛ yi sɛ gyegyebu nti bra de meka ne sɛ sɔfo no wankasa yie me ankasa mete the worst sɔfo no mane asra mafo ankasa wankasa yie na mede sia okay kaka nana menkɔ ne sei sɔfo no anya adeɛ kɔmfo no anya adeɛ ɔbaa no so anya adeɛ yɛmmerɛ ne nti ka ɛbɛtumi atwem bɛtɛmmerɛ no sɔfo no anya adeɛ kɔmfo no so anya adeɛ sɛ kɔmfo no akɔfo bɛyere mɛboa ɛna wɔbaa no nso so anya adeɛ sɛbi sɛ wo ne bɛrima wɔ hɔ no mo na wosusu sɛ awoɔ nti awoɔ no bɛha w'adwen a sɛ ɛbɛyɛ a ɛnya nimguaseɛ ne bi nka w'abusua yɛsi konkonta nimguaseɛ nkroma afɛle sɛ bɛyɛ nya nimguaseɛ ne bi nka w'abusua nti adɛn nti na wontwa wareɛ no so na wonkɔfa nipa foforɔ sɛ kɔmfɔ no na wopɛ na wo ne ne nkɔnkɔtena so ahu because awoɔ no a ɛma no sɛ no nso nti na bi a wosusu sɛ wokɔkɔdi kɔmfɔ no akyi ma kɔmfɔ no fa wo a adɛn na wontwa so awareɛ nyɛ by force wontwa so na wonkɔfa kɔmfɔ no deɛ na ɛne na ɔho ɛduru baabi a nana nipa bi ani wuo no sɛ fɛreɛ ne ani wuo no animguaseɛ no sɛ pepa wo sɛ deɛ yɛ o first no sɛ ɔbaa fa ne kunu akyi a na yɛ asɛm kɛseɛ paa o ɛka abusua no ankasa animguaseɛ kɛseɛ a ɛka abusua no but this time na sɛ nneɛma bi ayɛ nɔɔma a medwene ho koraa mente aseɛ ɛna wo kɔmfoɔ no nso so wo ne ɔbaa warefoɔ ayɛ baako first akɔmfoɔ no akɔm no a ne yɛka no kɔmfoɔ yɛ nipa bi ɔmo te o mɛtumi agye me sɛ simi boa kanipɛn sɛ akɔmfoɔ na kyekyere Ghana akɔmfoɔ na kyekyere kuro kɔmfoɔ no baabi ɔwɔ no bɛhu sɛ kuro no kyekyere kɔ koduru no na watu kɔ first akɔmfoɔ ɛnyɛ anim bradeɛ kɔmfoɔ bi wɔ no mu a first no wokɔ kɔmfoɔ no mu a otum busa sɛ hɛ hwan na kyerɛ wɔ ha pɛ dɛn wɔ ha bosomfoɔ menka ne saa obi a kɔmfoɔ na bosomfoɔ biara no sɛ wobɛkɔ akɔfa obi yere bosom no koraa bɛbɔ enti wono no bosom bɛ na wɔsom no a wanya ayi tumi kɔfa obi yere na emre ne nti mame fa kɔmfoɔ no deɛ ne nsi wɔ no mu ɔba no so maka ne deɛ na hwan sɔfo bi no sɔfo no ɔno nya ntoboaseɛ di wɔ ba na tem di tro saa no
o anya sofo me si nipa mebrebe from ho asofo nso nyankopon nim wo mo nipa mebrebe from ho asofo ni nyankopon nim wo mo what you say hwe nanado so na ye omampani president beboa Ghana ni bia nim nanado bisa ho se nanado nim Ghana ni enim Ghana ni nyina Ghana fo nyina ana so nim Ghana ni bia de make what you say obia nim nanado yes we ye president but what bisa ho se nipa wo Ghana ha nyina nanado nim wo mo ana okay what you say enti asofo asem no ye na ye ka na me bisa sem we enti nipa no ofre no sofo no a wo ka se sabi Mr. Mekatani no enti tani ni na asoli fie ho no mana ah then nipa bia Jimmy kra wodwen ho kra wonti ase wait no come on okay me twe sign na wadawro na enipa bi nyankopon fra obi odi nyansa ka ho enipa bi wo ho no ma wo fra ho sofo ne ya wo ye nyina sabi mpadwasa eye Jimmy nko abet nyankopon fra nipa dasani bia wodi omanipa kro na dwen omani nyansa na refi say bible ka say e ka say bi say nyansa mfiti ase ni nyamesuru okay what you ase enti we ye sofo obi betumi asacha na dwen na e kira wose me ye sofo okay god damn it na ma me fi abrotia ofo so bema gega ministry sofo pani no ajade Eja power power ni nyina na ode aba am so mamamfo so wo so wo ntafo nyina yes safo nsa ne ho nti we say na hyeda enye news sana ofo so bema ano ya no ntum me meka se sofo no ena wanya de kra ena de me kire mu akosi ni se konfo na asesa papa na yeso okoma akofa sofo no yire no yen ka hu se ne bonsam akonfo no esom na yese abonsamade ne meka ne saa because enti se nananom kan tete na nananom akonfo mu de no kredie na eye adwuma no enne dodo na enti saa biem enti fa ne se konfo no krampo de oye na bonsam dwuma enti wo sofo no nso so efo so bema enti se wo kwotu hye adwaye na se bia obi abodam na sebi wabe yi wontoma eno kyeresa won so to amnika fa ho awuro se adi na chiana da bia sa mo mienu nyina kwan bi so no na kyerese modane abodam fo kra de be ka sa odam ne kra mpoko achirechen re bodam ni no eti me de me kan se sofo ni mom na wantwetwi break kra because ogina pulpit na ya wo preach onimo de wo nyame asem onim de wo honhom afam nti no ye hwe Mary bra onyin say no Yesu Kristo maame Joseph ye na adwen so obegya no kokoam enti sempo ne sa wo yire kura pa akofa wachi akofa be ma fofora wo ya sofo nti wo senko ohu kwan na meme hu ni say broken heart na ache no won say da bia ya na me de afuto ma ma ne sesa wo wade ayero ho pem yire obema bi wo ho asese me ya me de nti ma me nkrokro ma de kakra ka wale ka cho say ma ye pa krokro wo mpem ena sofo da bia no atam bible de ato kon ho watam Yesu asenu ato kon ho onko na oba beji age ewiase age oba ya ewiase age nkwameboa na tama wasa wone wo yire krampo no edido na wusi asole dem council ene ye we Monday to Sunday da bia wusi asore dem me se be ma wo wale ayiro ho pemo yire na wanhwe ya tani na ye kan tani no tani ya ne ho odin no oba be kwa akofa na jawo a wo se wo ye Kristo ni o so ye asante ni o so ye de be na wo wago won pem no na wo ka sema na ye te wono ye se usika nko an ye pe enye usika ne nko an ye pe o tedue mu odin so kasa wa awadem eti be ma sa wa anyire wo ho ampem yire na wo ye me ye sofo wo metro men wo sika wo mesra wa hwe ya wo beto graphic nkofo be kenkan eti e me ma no mo ware a monyere bo ho mpem yire na tani kurampo de entafo no dodo na no omu ho oden an e ma ne sometimes e bo ma baso omu wewe haban ni ade saa yi ataya no kurampo na ya na etwam no madam fi bi was ohine yire me say chama said ataya no yeso ogbo koto ni 16 million bi 8 million ni 6 million ni ado wanya mu nkyeremu nyina eti obi ye tani a oye ne ho aduro tani susu ye nipa
eti the first so ya santini wo ya fantini na wo ya kani no bi etani no aye ntafo ye ne ma sentini e frɛ etani eti tani di mi awe no the news no ne de wa hin tani ne be memu wode otimi satisfy me eti sofo no broken heart na ache no wasofofo na munya da age ma mo yire mu no emema na munya tabo ma mo yire mu no eyesa mo angasa no mo ye mo ho aduro ai na mutimi pe mo yire mo nya sa de kwaso yi ebe cheche mo da bia na emom na no oya no so de he need to be dragged to Wahima's palace na ye kokko bisa no be ma no oba trafin hye duba akumu a na wa hu se na se bon make us kura no wo de wa no no tache mani abutumo pen na afi na abeka se bi emu bon e na ba krama asefo ne ade de a e wo se ba bi okofa no minim se ono so ye krama na okofa krama ba de a it's over to him timi gidi say asem no ni nyina betwa mpanyimfo anim na ye hu de be free mu abofo so okay ekwa bi so no konfo na anya de etie mu sese konfo no wante se oba no na ya no okuna na a wo yesofo etu kura de ka onim twro no enti okura de sebe producer nananom akonfo no bosonfo no omo mpefin motia ne asuofo no omo mpefin eti konfo na kwa bi so no wo se ko hunu se wo ba we wo kunu na sa semwe no agasa abeto fom sa no haye bese pade ko nyina haba yo sofo anya de na no ya konfo so akofo obi yire wo ba yi so akwa gina finfin na wo kama metira bom nyame ya adoma adwada semwe be di akire won kawe na yene na ya kodi nkomo otimi kwa every length so oba ka se bia wo pawo a se nyankopɔ pa honhoma nhye ne ma obetimi akɔ every length enti se di obeye bi obenya babia na edement na asofo ni bi omo fifa nkɔfo yene mo ye kwase sankɔfo eyene mo wɔ mpo ano ne ade omo fo mo babia ne yakwasa ne ekoye sei ofosu enu nti na de bia ne wo se apolisifoɔ asɛm bi sɛ obi betuma di usu nkwasa sempa ba mfa mna nhyɛ wo nsɛm sɔfo no so susu sɛ ne yere no ana kɔfo na fa ne yere a kon na so di kan wo sɛ bifikasie mu but sɛ eduma bia wan we the bimba ko di fo atem de ne wodi din bia wo free ba nyina no wadi atem ba ba yɛ sankɔtro ba ba yɛ sankɔtro ti kwa ya atem de ne wodi din fat ni pase afem ye ni oba atem sa enu ti sɛ office obi afa yira we ya futu sɛ bi esu ade obi fa yira samano ana obi eso obeku a eye police station report okofo obi nso no ye baifo ya sofo unim think I say wo twon na na ma me da no wi ani ade na ye de I say broken heart bu anya se be nyata ni na du no eye wrong omu oden tende de ano na broken heart no de kan kasa ansem no sa tribalism no mempatie antwa ye antwa munye nipa me ana me ka ma asem se ukọ blood banker e wo konfa no che ne yesi ye ma umuja emoja ne ntwero tani ni asantini nwu ye ntwero sa edini nwu wa ka sai ofoso asofo pina no omo koda omo ne omo yire mo koda je se epiepia ne de ahyem oba guro no ho a kaskala na o tani ba no be already na no apoma no de ba aguro na so awie what say adwuma na sa wa say ye adwuma nte ye duro eti ko pe binum na jade a wo chekere ne se e na se no ataya no so ye kanta na bi na bi tie so funa anya de be te du ba bi a mo mfa ni mo nyam no nko nyina nko komantafo no ya fa koma mo mfa ni mo nyam no nyam ya da bi yan fa koma no abrewatia word no we eno de me against won say me kwa me ka say bi tani eni aso akwa sa abrewatia peso de nyina komantafo na de no na bi Dabi o. Santi bi so ya de. Ana sofo ya Santi na sofo na nya ho adra. Hwe mema no do na no. Ana ma hwe ade we ta kwaso. Sofo no be kwa no nya Santi ni o. Me say ade we ta kwaso mema do no ma wale no. Ana ma ade me kokro ma ade kakra. Ana me ye ma ade kakra di manya ware me ne wa na ekwo wo. Ne wa de ko. Obi kwa tumi ka say me yire ye minu aba. Wo yire ye wunu aba ho. Na say eti akwa bi so na abrewatia wo. Me say enkrokro me ye me basa wo. Eti ma na enkrokro. Brade ya me basa onya dai ya me basa wompem empam duwa ya eti mama na ya boda mo sem empam dia jantu ni won na say empam die ya me basa ubi sa wo no ko be kan empam die wo de style bia no wo de ya me style bia eti okaso yare kra na yare basa ya oba wo yare na jojo wo keka no ma onya oba bi ho onya orgasm da ne hu nsane ne da se
bema pa timi apem na wo so na pa ma ene de wa firi ni mu nyina te dan kasa no obedu ho a wonya da bema no woni mu na de oni mu ane twere kronkron no de ato de kon de bia sofo ba ni age ne da to na ja say abroad e ko ba ne sa de amkofo ba ja sofo no yire nda na enya ayen ko for businessmen ni ade ni nyina na office o mo nya adaje no woni adaje ma na yire en wo ba ya na ko ba ya na no akofa nkuto no de atwi ba ko no statement bi ko so e wo asemunim omo chese awofo akwara nipa na no reporter no wo se amanfo mo aso sofo na tima ye dai abompa e momonya wo ba sofo na nkasa na ya de nti no de awo no that means one omo no mo de wo kwa be ono so kura no wa wo dada no oba no so da ku bi se ono ma yini kura pogino omo genotype no na enhia ateteko ena bi won so kura sofo wo e betimi abasa wo ma no homoden se no wo so se me masem ne se asofo fu mi bribe yen ka no krenchire wo mu enemu asem no e different sofu bi wonu asofu ma me ho afo bla ba ya adwuma no obompa ye guso hele baba odum saple wa mahogany sofu ma me ho afo no obompa ye we mpa bo me patroje we diditi wom eno akobompa ye ate ho sa die we ye va gentle nko ho na be ma na me yire die ye ho na abroad ya so ye me kwakọ basa me yire die o ti se me nua ba me yire ti se me nua ba ami su won pem o de mia mia ka me ya so de a be ma bia no ho odin bia wote an yire won pem o di na tem na bia na ni ate bia na ose na no odin bia na se ne ho odin bia no o de tia na yire won pem wo de mia me won pem na mi nsu oh yes and we better chance se wa no ya abroad ya kana en kata mom kakra ke be mo abroad yes corner na ko bim oh the abroad ya kana mommy won pem na ja se o pem no so no bo na yire so no ye ni se yire yo bo ni atia no won pa so ha me ne se emfa ni munyam no ma ye nuanom srimfo no se esefo ne dia adokro ho ado waka wo betre office ya se enum yi wo be kwa na ye wo no okobo ayi wi are haban no me pa fa so wo mu no ma men ka asem nchiro ai bible ni se ye ni aduaba ne fa haban ne se ye ho yade se wo kosire mu a se maka cha se makoto tobayire ho da ebi wo wo mu nkunu mo ayi no omudua dua no eno anu mu yo munya saada wadawa ni bi e de ye ya wo mawie eno ma ho den what say asem we deep fried rice yɛkɔ home emra abe herbal clinic yɛkɔ ne akɔse ho yade ɛne de ne aduaba ne fa haban no ensa yade de a the sickle cells doctor mame professor abe fibroid no obetu ase entidi malaria diabetes hepatitis no egina abe betu ase na wode ama ho heart no abe betino te na wode ama the sickle cells doctor tanoso apatapa yɛkɔ ne yɛkɔsa yade doctor professor abe wɔkyena wɔbɛyɛ adwuma yɛnkɔ efrise wɔ no eno otimi esa yade na wotu ase edema ho ama me ne wansa na yade dia yenko abe herbal clinic na yenko tu ase 0243345392 na yenko sase ana 0546 0208 0506 460208 na yenko Dr. Professor Bio na yekutu yade na se 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello udi baby afrefre ofrefre yey mamoju majisu pani pantiem na mo te sen kama pa wunya tadi da ba uyo bidi na de yeyi G runabout. Na yeah, there be so na close up to akoko first. We will be there na be. No okay. Na papa na some Ghana atembie no. Papa bi o na no wo ne ba. Oh. Oh ma we no ye ko cheche. Ba, me me say ai. O cha kwa no piu bi no. Na o say akwa na nche ba. Afi akwa na si na no si ni na no ajai. O bi sa da, o ne ma mo bi no mo na mo na nche. So, what I was saying, what in the tree, but we know also in the mamma, no, one in the tree. And to prepare the more, I say, Sabby, you can get us who you have been good years. Say out, Sabby, we are telling you, Sabby, I'm got a function in the oil party, and you know only the oil party. Ah, didn't you have one more kind of when you know, okay, and kwasi afọ na found tina kwa bi so no 7 previous of so and yes hello udi baby afrefre the friend ajima na ka say oboase gausu yentie o
I mean, the savage of food. Ya jo so. Savage of food na. Okay. Hello. Person come busa no. Me from ya frame ko dwaje me kasa free eboa kwa pepasi. Okay. Aha. Na so funu me person come busa no say. Entafo ko na asole ni bia na entafo nko bi. Okay. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Pastor, you're from Hamda. Okay. Hello. Hello. Yentio. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Yes, listening. Kwajo yentio. Munya onana himano fulu wai. You yebejano. Hello. Hello, good evening, police. Maje so panipa. Madam Gadefile. Ebu akwa agbefa la nsedu. Yentio panipa. Ai sofra so ka wanteni kwa anti omra ko ntimba kwa esimfucho. Okay. Na wakala doka wanteni. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Ye pe me frempo manson me kase se asin Fusu Central Region. Yentio panipa. Me pacho konfo no wonye konfo papa. Okay. Hello. Hello, question my Joe Peter as of Moonlight. Peter ye. So question exactly we go to any match taaro. Oh. It's that only nyame nipa anka bibia kwa na efi kwa na fo ni tu nyame na se ni so se kira wo ye. En se se kokko tie die obi no ka. Na wo ba wa da na chi na otu ne wo se ntie ye. Andi wanya de ndi won kwa cho famra no wanya de me da se. Okay. Okay, ya fa last call and enko. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Me the part me prefer the ja. Yentio. The American say we say soft na but we say mu say na na American. You can have to buy. E di same tea da. Ana say soft na do ba na te mo he do ba na so ye no. They say oba na ko fa ma. Something we want ka soft na yire nke ne kukuo ma asem. The moon nyina soft na asem no ko so emfa enye asem. So I'm looking at it too. In MP, you back a cat. Now, I didn't know about it on the software. Now, woman would me fetch him or 4 and no Codano. No, so can you? Atem the Dino and Amaso for no Dino, Kakwabi Sunday could dibem. Atem the Dino, Aberotia. Yeah, corner yada a Facebook phone, YouTube phone in Nasi, Mr. Hubert, and Emmanuel Munina Yadamwasi, Mr. Hubert, they all say a same penny pay as a Morgana and so somewhere Koswaha, Yasem Ketua, Yadas, Papa, Yadabia, on Fair Jumediano, any agro. A ya not my friend at diaspora group on Yadamo Aka home. Birthday wish was sent away every omna Samoa Bema, Yanani, at Dakoko, Emo, and Enum ring. So the happy birthday eko de Amadora apia ono ewo USA abrochi memo oba ho fefo ene ewa woda we den ko ya so hini ni picture we pa o okay don't in no kan no ya kontonjini okay ahon e ko ne wade all free kontonji asante mampon USA sister Dora na ya wa woden ti yesrenya me pa na e de ema wo nyankopon koso enhraw na onye wakoma so ade nyina emfa ema on for adom enko adom nti happy birthday to you sister Dora apia of USA we efri omono asamwa ho na eja usu be makantan kranka chief producer say yento happy blessed birthday to Efia Sapon no so e was a petting pony mafia on for edwumedie eni agro. We love you so much yankopon emfa ena fia wode aka wo fie hu so na wonye enema fofora ye papa na ye enmonyam hye edema wo no onfa ennom onfa fra domo enko adumo ukunu eye trotro driver ya ono ye friend kwabena se petting pony na efia wonti no ye nyina ye ma happy birthday na ekwo ba jase sempremu
Obed Ekwabeja system premium bearman on was say blessed and wonderful birthday Ekwadiama Apostle Christian Abuaje senior and junior one eye enter for na Yankopon adom or the nsato mo so amomo ye apostle omo asokore mampo presby asafo no emunte no apostle sign ene eye ma wodenti yesre Yankopon twedi ampo basa yadom se ne nwosra na dom enye kese emfama moma monsa so a ene emanyina enye din epo aso chibi ebo woni pa bi abrabom ya moma monsa so a ebedwo no sa Yankopon so emamo de enjo emfama moma anointing no enye dodo emfama obede se odomo papa pa Yankopon hyramo na ofoso bema ye kwaye na sister Jacqueline ase o France abrochimem ke edu gas oven yadana se chama 1 and na sister Adjo no so you ko munyina aboa ma ye nua Mariam okay wo mama ni sikasa onfa emu asebe ya okwa wo so na emanyina betimi akoye wo ma ehwan so na obi di akokọ bre no ene ne ma ba ni sikasa waka so okọ poison ho no onfa akokọ no entwa no no onfa ncheche ne rent ni yada munyina ma so obi a wo yi bi ba ye bia no Yankopon enhira no na onhye na nyame ya adoma wo china don kubre mu so healing point dwumadie apomodin dwumadie ba ko pe be bremo ye de be bremo e wo Sompa 93.20 ya no ma ye krado na mo atwen yo foso okay watching that na wo mona samwa ni nua ba ye de ne tompam na obi bia koma na ni dia etwato ntino watching yenko ni nkogire mona samwa se de be ya ni nua ba no enso so na yi no ebe kama papa production line no and 2% opesa wo frey wo how bia mesro 0546 88 3287 0546 88 3287 and a 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 diaspora for no Mr. Mamu no betimi afre 0243 58 5878 near the Mwaka your group no ho and 0552 095593 no so hawa ubetimi afre 0552 095593 sorry so Yakins Enterprise will shuma men from see wono Kingsley Otu nyame ya adomo next week ye beba won chene ye no abedi enkomo anu ana ye wawodenti Yankopon hira na ye koso a asre ede amawo ye fanchi akase enkoma bodi ageman ewo mamponten maame ya so ye bechia ne ye papa twumadie aha na ye di ebesi otu omo asamonka odifo pokobra David obai bemma wusu kantanka ka wotrase enifie ohenere maame ye boa akua esuama bronya wotenenka ekoba jesse sempremu eboae saa na banso ni de hye no kwaku ye boa enso eboa dwumadie na wodwokoba ene wantumi ama sentia woma no ye behwe na yakwa hu akire Buffalo Soldier wono ene boae social media handles no kosoro wa David TV no oboae ema dwumadie we nyina ekoso kofro bofo mpa bema suketo am yi pebre na asaya waboaji foso ni tifoso me na me kire dwamnam dia sempeni pa ekobose asase so do driver ene touchline kwa na jenam menima pamfo yeko long time